Wajibia TV. Ubeje wo ho. Efrisa oh yeah. Onyame oye na na da. So oh my ada danasia dana aseda Nyame na yeda wase Nyame yeda wa da yeda wasyo yeda wase Nyame yeda wa umba yeda wasyo yeda se Nyame yeda se Nyame yeda awase Nyame yeda awa da yeda wasyo yeda se Nyame yeda awa umba yeda wasyo yeda se Nyame yeda wa da yeda wasyo yeda wase Nyame yeda wase Nyame yeda se Nyame yeda awa da yeda wasyo yeda se Nyame yeda wa umba yeda wasyo yeda se Nyame yeda wa da yeda wasyo yeda wase Nyame yeda wase Nyame yeda wase Nyame yeda wase wasam ya Rabbi oseda wasyo wakwanyi ne mo wasam ya Rabbi oseda wasyo wakwanyi ne mo yes ewona Yazona sekana Zere Ibre Yazere Ibre oh yaz ewona Yazona sekana Yazere Ibre oh wasam ye kese Rabbi oseda awasyo wakwanyi ne mo wasam ye kese Rabbi oseda awasyo wakwanyi ne mo yaz ewona ase yazona sekana yazere oh yaz ewona yazona sekana yazere oh wasam kese nonte oseda wasyo wakwanyi ne mwa wasam Rabbi oseda wasyo wakwanyi ne mwa yes ewona yazona sekana yazere Ibre oh yes ewona yazona sekana yazere Ibre oh os dejeda se deda wasya dejeda osade yeda wasyo de yeda se yeda wasya os de yeda
wadia waya mahena yawa ye ahena os desheta wadia waya mahena yawa ye ahena os desheta os desheta wasio os desheta wasi deda wasio os yeda osade yeda wasia osade yeda se deda wasio osade yeda wadia waya mahena dia wa ye ahena osade yeda wadia waya mahena wadia wa ye ahena osade yeda se yeda wasio nyankopon ye wasio da yeda wasio aibia ma yeda wa tete nyame wadia wa yeda wa rabi nyame wadia tete nyame wadia wa yeda wa Rabbi Yami wadia awa aye da wasio da da wasio nyanko pon da wasio da da wasio aye bia ma da was Rabbi Yami wadia awa aye da was tete Yami wadia awa aye da was Rabbi Yami wadia awa aye da was tete nyame yade awa aye da wasio da da wasio nyanko poniera wasio da da wasio aye bia ma da wa Rabbi nyame wade aye da tete nyame wade awa aye da wa tete nyame wade aye da wa dada yami wadia aye yeda wasio da yeda wasio nyanko pon yeda wasio da yeda wasio aye bia ma yeda wa Rabbi yami wadia aye yeda tete yami yadia aye yeda wa Elijah yami wadia aye yeda wa tete yami wadia wa ye da wasiuda osoro hina da wase osoro hina da wase dadie mejo amia batampeje yada wasia ye wa yawa mejo amia batampeje yada wasia ye wa osoro hina yada wase osoro hina yada wase dadie mejo amia batampeje yada wasia ye wa yawa mejo amia batampeje yada wasia ye wa osoro hina yada wase osoro hina yada wase dadie mejo amia batampeje yada wasia ye wa yawa mejo amia batampeje yada wasia ye sonimo zenzena ayakitano zenzena adom wasmafo adombi wasmafo ne monte sonimo na ayakitano zenzena adom wasmafo enkwajibi wasmafo ne monte sonimo na ayakitano zenzena adom wasmafo Ayarsabi was my funny monte sonim. Zendena yakitano. Zenzea dum was my
Adumbi was my funny monte sonimo na ya gizana zenzena do was my Adumbi was my funny monte sonimo na ya gizana zenzena do was my Ayarsabi was my funny monte sonimo na ya gizana zenzena do was my funny minyankopan Numbre man kwete chira adum rayanet abaje emekwa inkwa re meya kopa na ma kwete tetso me ya netamba aje eme beje yankwa o mi kopa na ma kwete chira adum ya netamba aje emekwa inkwa re meya kopa na ma kwete Tito Nyame yanetaba aje emi beje yan kwa o mi kopa na makwete tira adum yanetaba aje emi kwa re mi kopa na makwete Tito Nyame yanetaba inti jimio Somafo ni Nyame jimio ne raze jimio Neje sawanje neje fone Jimio ilaja na Nyame Jimio yeah ne raze Jimio neje sawanje fone Jimio shilo Nyame Jimio yeah ne raze Jimio neje sawanje neje fone Jimio Somafo ni Nyame Jimio Nimria erade Jimio neje sawanje neje fone Jimio ilaja na Nyame Jimio ane raze Jimio neje sawanje neje fone Jimio Somafo ni Nyame Jimio ne raze Jimio neje sawanje neje fone Jimio ilaja na Nyame Jimio ne raze Jimio neje sawanje awanwe juma no yo oh Nyame wanwe Jesa wo jenoza ahabaya Awanwe juma no ya oh Nyame wanwe Jesa wo jenoza Awanwe juma no ya oh Nyame wanwe Jesa wo jenoza ahaba Mezaya wanwe juma no ya oh Nyame wanwe Jesa wo jenoza ahabaya Somafo sun fianota oh Nyame wanwe Jesa wo jenoza ahaba See on nama from emo awo ori ejanet ejoma yara abina ori na titi rabi on nama from emo awo ori Yanet ejoma yara abina ori na yersarabi on nama from emo awo ori ejanet ejoma yara abina ori na titi rabi on nama from emo ejawori ejanet Ejoma yarabi ina ori na yersarabi onna from em awo ori janet Ejoma yarabi ina ori na titirabi onna from em awo ori janet Ejoma yarabi ina ori na yersarabi onna from em awo ori janet Ejoma yarabina ori sumo bayo juma sumo bayo rabi sumo bayo laja sumo waf sumo bayo shilo sumo bayo ya anona aya akwa Nyame yakwantrafo wara sumo bayo shilo sumo rabi sumo bayo Laja sumo waf sumo shilo sumo bayo juma anona aya akwa Nyame yakwantrafo wara sumo bayo sumo bayo rabi sumo waf sumo bayo laja sumo bayo juma anona aya akwa Nyame yakwantrafo wara sumo shilo sumo bayo rabi sumo bayo Enombre sumo waf sumo shilo sumo bayo
ye ano na ye ekwan Nyame ekwan tirafo wara sunsumo yewaje shilo sunsum bayewaje rabi sunsumo bayewaje shilo sunsumo bwafu ye sunsumo bayewaje shilo sunsumo bayewaje ma ano na ye ekwan Nyame ekwan tirafo wara sunsumo bayewaje shilo sunsumo Rabbi sunsumo bayewaje shilo sunsumo bwafu ye sunsumo yewaje awo sunsumo bayewaje na no ya Entifa wata bankese no beka tameso na eso meto mefwe chame weshia menyamyo batampa miwo o metiasia bede meho be maoda adume menyamyo batampa emiwo o metiasia beze meho be maoda adume je fawa tabankese no beka tameso na eso meto me fwecha me weshia me nyamyo batampa emiwo metiasia beze me ho be maoda adume me nyamyo batampa emiwo metiasia beze me ho be maoda adume je fawa tabanke ese no bekata esowa na eso meto me fwecha ye weshia me nyamyo batampa emiwo metiasia beze me ho be maoda adume je nyamyo batampa emiwo metiasia beze me ho be maoda adume je fawa tabanke ese no beka eso ana eso me to me fwecha ye weshia me nyamyo batampa emiwo metiasia beze me ho be ma adume me nyamyo batampa eyewo yetiasia beze me ho be maoda adume je fawa tabankas no bekata meso na eso meto me fwecha me weshia me nyamyo batampa miwo metiasia beze ho be maoda adume me nyamyo batampa miwo metiasia beze me ho be maoda Rabbi ekesi munimasa momre ne sha so bi atene ho next time mo twa mo sa do finfina na etwa do na ro kwa katen wa na obi alehwo Rabbi ekesi adentofo na mo shada ye leti me shada na mesan ho Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo se Nyankopɔn ozember na ode ye ne bibia embrebim na ose momfa momber mfanye adwuma ne nti Oma yemfa mber yemfa nye bibiara Rabbi oyekese Rabbi oyekese Rabbi oyekese Wanana wa bagana manemu yesha ne kwanena Mese wanana wa bagana manemu yesha ne kwanena Somafo ya Awo onyamene Somafo ya Awo eraze na ma wiasemo adasamba Somafo wo jeza beyankwa Somafo ya Awo onyamene Somafo ya Adume onyamye na ma wiasemo adasamba Somafo wo jeza beyankwa Rabbi yekese Rabbi yekese Rabbi yekese Asumdio Yama muina akwaba Demebre ebraso de yebetse afotesem nsama yetse obobo hen na asahen yerba nsama yetse a obayam fasoze aman na sasedo no yin adakamunem Demebre nsam ne bireba
Dem Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo nara eyi nesuafo. No den sam ni bi ahye hona no de wo mbaka nkyerɛ ndem biri was biriba. Sa eba ede mi na wo ye beyezi ni etiza wazreba no. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo wo hene finfin orenche obede ne ho eze kyerɛ yin na Rabbi yekese. Enti dem biri ye botun safre yin na hene suayin. Osuayin adem biri owa doma ahinkro branch. Osuayin sapon. Eza ozikano ozabrehim. Rabbi yekese. Asumdrio. Rabbi yekese. Rabbi yekese. Me pasho Jesu mame Rabbi yekese. Asumdrio. Chia unu yana kache nse ne ye shia biem. Kache nse menu ya ene ye shia biem. Na me ma wakwa ba Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya din mu. Chia no. Wo de so original na so. Awa. Etu. Awa. Mentio yanko awa. Etu. Oh awa. Etu. Yento bra Somafo nchen. Ono na obejiwo yentwe bra Somafo nchen. Oh bra Somafo nchen. Ye bra Somafo nchen. Ono na oh yento awa menyina oh etu one fi wonu ya awa oh yento etu biem awa oh etu yento awa etu yenko biem awa oh etu oh awa etu Rabbi yekese Osmafo beya mayenenyo adumtu fonu Nyame Somafo beya maunenyinya Nyame Somafo na waye bido Ejakan very good Montu asumame Osmafo Obaya Masaya baya yenjenizo Menyina ho pie na besa ude pie woso wo na waye bido Obaya mayena na waye bido Obaya Masaya obaya yenjenizo Obaya Desi shilo obaya yenjenizo Obaya Ilaja obaya yenjenizo Obaya yenjenizo Obaya yenjenizo Obaya asumufwe Obaya Obaya Somafo na waye bilo Ampara Obaya na waye bido Obaya Rabbi yekese Afi enuanom na moti akire woni nyina no eye munti na Ɔkrɔnkrɔnyi ema Tarkwa mpacho muntinase osom mpanimfo ene asuafo ewa ha akofa nkonwan aba eti ebesere se enye bebi ayedidi no ene wotena bra na emom apata na ase ene wotena bra enti obi biara a wote apata na chi a wonim se Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya wonti na awa na sebi enya de a wodidi no bomoden se obeba apata na ase sesi a bomoden se ubefiri bebi awo no fa enidie ema ne enti a wo ha no fama no fa enidie ema Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya wo
wahye yen se yemra emetena akonwa ne so firi onim se saa bre no yetena akonwa ne so a enhyira bi wo honom ema ye enti mesre menua ema menua mema wo a wote kaa mu saa bre pie bra na betena apata na se wo a wugina akire honom a wonye hwe sebiane si wanim dia fine na emom sebiane si wanim na gina na wugina honom na wo bo enkomo kura wo dia bra na betena se rabi yekese bi se osenkafo se biribi biara e wone mre saa ebrei eye bra otumfo nyankopon na sem a ode amma okrokro nyame somafo o ma ebi aso ye so no ye de eba rabi yekese menim se enne eye dasronko a aboso rabi wachehye amayen se emra mehiem e Tarkwa Tamso Park na yemfa ono ne ho nsem emra odofo a wutie me enyam kwanhia bi na waba ebia na enne eye woda edikai ebia na wo wufi a wutie ye se na ehemfo ni ye asomdwe entontom enkabomu esom a nyankopon ne sumani a enkom hyeda ho se enna edi awie no beba ene no de aba na odofo mepese se wadidi awie na wo wufie sabre wote yenka wode abra na betena apata yase firi se wonnim baabi kura won kwadwe ene wo fa ahode befura ba na enne me wogidie se ya hya asie yi emfiri sabre enkosi kwasiada enumra ye bewie no na wo chefa a wo na won saka wanka amen na wonhyira wo no won saka wanka amen na wayaresa wo no won saka wanka amen na wasumdwe aya wode ya tie me adenti na mekasa abrebiara onyankropon sumani besane asase so na oni nipa ebebo mponi mpo enepa ewo nyankopon mu no efiri nyame mu ba na somafo so na akọ ama adasa wo mu eba betie no ne scientist wote anoma na dwe a bribi befiri soro esane afa nyame ne sumani mu aba wabrabo so na de nsakra ye beba enne anadwe wonnom besesa anadwe wuso bedane wo serie anadwe wani mbuase bedane animonyam anadwe wuka bedane mfaso ama wo wahwe ase bedane wo sori ama wo adenti onyankropon ne sumani no owo Tamso Park so na odefa hodi afiri soro eba na enumre so betua na mo abetena se na waye sutie amania ekoso a odofo wo nkwa ne saakwa wonnom besesa rabi yakase wo beto wasesa menyom oh na wasesa me shebre oh na wasesa midin anate for this ceremony enti me pa. That will be your song tonight. And no nebaya wonuma na bi. Oh, Somafo. Wo. Messi wasisa menyo. Oh, wasisa me shabre. Ohine na wasisa midi. Di asre for this ceremony. Anti me pa minie na waya mi say Somafo wasisa menyom. Let's sing it again. Oh, wasisa me shebre anadwe wo shebre besesa anadwe wo nyom besesa anadwe wo abrabo besesa ampara enti me pa mini na waya mi say Nyame Somafo Yawoh era wase ade nyina so tumfo emra so se wasem a wodi ama Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya so aba asase so eba yen ede yesuafo na ne ade ama wo somani ode ama yen ene ede ba na baby biara wasem beto no fa ahudi ewo honom ne senti no dampo kiremu nanadwi wasem a ebe empeja ne mfiri mu obi biara adesoa esun kwada na eda no so no enyi ne mfiri mu Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya odi ne mu amen. And again, me no babekasa on a Samuel Matuni din say the game changer is here. Agrono se sanfo no owa ha. Rabbi Yakase. Agromo se sanfo no owa ha.
Emre bi a etwam ya ma metum panimfo bi a na omo bobɔ e wo Ghana. But ye ba beti wo mo abakwasam say ye bobɔ na say osei Kofi Ba Park ne so a the whole game na omo bon esesa adenti or the bribi fufura enya ordinary thing na ye ade a nipa bintumi nye or the Ba Park ne so na the anigye ene sedie ebra ne supporters Rabbi Ekese emre bi etwam se yete se Azuma Nelson kwa akɔbɔ box na yetena ye TV ho na do bɛyɛ 1 meboa bɛyɛ 2 o'clock adenti ye hu se Azuma Nelson ne twede a ɔto ne tactics o use no enye boxers nyina nanim enti Ghana ejinja Ghana sunsun ba ne ho ne ye yadwe se ye bɛhwan ne yahwɛ nea Azuma Nelson ɔbɛyɛ emre bi a etwam se Ghana Black Star ekɔbɔ ball na se abedi pele wo mu a baby awo biara wo kwa from bia obeba ntama denti the skills alone said you obeto ne nine obeji ball obe break ball obe chest ball ato ho said you obehye goal no enye nipa nyinara na te saa Rabbi Ekese they say nti se Black Star kɔbɔ ball na se yakasa abedi wo mu a obi apre so obekɔ akɔhwem saa so na awieye mre yi na enkom hye bi da honom se obi beba na saa nipa ne ba obesesa nyamesom mu odi enchine foforo beba nyamesom mu odi asichire foforo beba nyamesom mu odi niema bia nipa den se enye nyamesom no obema yeyi na kwa ne yate nyamesom ase na abraboni asetena ne kotokra ne na eda ya brabo so no afiri abrabo so aka ma metie me se so wo fie what car mu waba begina baabi a tonight is your night and na anadwi eye wo dia bre and na anadwi eye wo nkwaje bre and na anadwi eye wo fa ahodie firi se onyankopon wanya mistake and I believe said the Nyame Somafo ya waka no o se ebia na wo yare na da wo so no and nyankopon pese saa yare no etwan na wo nam so de behu onu Nyame Somafo na wanya nkwaje so it is not by accident that you are sick. Say wo ha na odi yare aba enye accident say bia wunya yafunu wo ba na said ya Nyame Somafo yawo de ne nsa beto so na nyankopon animonyam ebeda dienti adenti ebra na ni frani na ni efra na nkrofo tata no na wakobisa Yesu say na papa ya na ni efrei eye ne maame bone ye ne papa bone o say no na said ya be ya nyankopon animonyam beda adi anadwi maame papa ni ada wo so a wo di abaha no me say the topic is the game changer is here agromo se sanfo no wa hanom na obesesa abrabo obesesa enyom obesesa shebre enkotokra ni biara eda brabo so no obeye fi honom na brabo na yede Rabbi Ekese Rabbi Oyekese na yeka the game changer why ni agromo se sanfo betimi aye coach because you share coach or coach team one or so many formations are obo coach be about 5 back or be about 4 middle no about 1 top coach be about 4-4-2 and their friends say position and answer formation of no and na on no feel says so boss our position na formation obetimi dey winning for example Nancy and your boy your friend say World Cup we ya mo we Ghana ya ba fie ya second team na ya ne England boy no ya bisa coach no or say a frustration system and no use ya why about 5 back that is the formation of boy sa so ne ba ya wiase mu a nyamesom adoso ya wa prophetic formation ya wa healing formation ya wa akwanche formation ya wa mikodware wa puano formation ya wa kotomamensa formation but tie me enanadwi there is a formation that obia apply that na sa formation no e was say wiase wie na was pie na no na apie na nadwi me do be kwa series of nkrofobia wa mo ni nipa wa mo ye formations a wa mo fresoro aba enkunimdi aye ho dia ade biara asida no ekoso esi e wo nyankropon ni somu etitie me enanadwi wonyirae kache wonu asa maame wonyirae papa wonyirae enyan kwanhia binti na wa ha what me say enyan kwanhia binti na wa ha
What must say, name of a bribinti, send your David Kayano, or send a Niniano Soritiano, Ebiana Wufri Fiaobano, and Crofon Nin, now quack day, and so anointing oil, quack day, powder or quack day, so and so bad TMA. And this end of days, the formation is not by the anointing oil, the formation is not sobolo, the formation is not powder, but the formation, if you are so. Our dear Sumani Papa Cope, and all bassa sees to a wapa, and none a year born a yemri, Nanuna Yaba, Yaya Nanka Yan Sanfata, Yaya Nanka Kayeti, Yaya Nebusian Payanyare, Yaya Neyemu Yanka, Yehu South formation now. Ye bedi a chino formation now transform your brabo. May this formation transform your life. Masa formation answer sambrabono. Masa formation bekasemi. Empeja wufra tumon kwa tum adenti onyame somafo no owayentem. Wanka amen. Me hope say me no kasa na wo so utie die ekoso no. Waso wa ha. Yay. Me se say me asem na me beka no. A good dear for no waba. And to what would me now Gina Honom but I bet Nasi because Ebiano bossa a commercial phone the Enibia Anfa Ebiano Quantre. Now what you be our dear Quantre Anfa. Now Anfa, Yabeti Asia Ebiana Brabeji insurance Anfa Rabbi Yakase. But Yemesania many in Arano, and Niquasa Efa because in Quamshada, Nanyanko Ponso, the Quamshan in Brenda Yaguma, or the 4 hour who are Timmy Pay, 1 year. 1 year. What must ye? Baby, I want a Yamini free, the sentin I will buy and Wakumatorium. What must say? Will buy and well to Mr. Wakumatorium. Adenti, we said near who could be a chenam, wow, young Quadin Yama Bebrechi. Yea. Yanye niama. Yan toto niama. And now I will buy boss who baba sheni pabako. Ne niama wakwaje. Na mi bisa mo senti se sunsun bia jina sa ade ba akoso a. Na se sunsun bia se oyewa. And niama ni buru 50 nti wo nipa no wo ahoto. Rabbi Yakase. In the days of Old Testament in Crofano. Na ahochira fo ho tie me na won krofo a won wa hia diem a ebi wu won hiam won ahochira mu ebi wu ye won atiti mu adenti won anya kwanya ene won sesa agro mu na nhia na me di kama what say you got the game changers na the divine game changers no ahonhom agum sesafo no won nya nipa te sa me ne ho. Ne sent na make a choice. We formation now, boy, no. A nipa formation, but near tell so no. A home one dear, and tia baden and nipa formation. What media home? Near how near home. And a formation is our bono. A physical formation. Meanwhile, Bible no say, and ye and who namely moja neko, ni any real matum for a cabrete, a home a young fire new home. Now, over proverb no so our Becca Charles say, San Crofoni and no more con woman na. And this one my bonnet, and the formation now. Upon some near bonum, a spiritual formation, a formation I am fire new. Ya better best or na Naba, ya better best or na Canaba, ya better best or na Guasanaba, ya better best or now your Brunasai, ya better best or na police Jaquano, what program again in the spiritual realm to manifest in this physical world. And I was walk off home when them one dear. Ya want to Ampamwa could be ampa. Oh, said papa ni yeniti no. Be. Rabbi Yakase. Asumdio. Amen. Ya bonu to what to na kwa ma me o papa ni na fie. That tells you say, what approach now what the air kono, a physical formation. A hunamu de. But every yemre ya woman no. Formation na ye bono. A spirit against spirit. Sun sum in Asia. And now one will call a mountain. 1 year hunam according to John chapter 3. 1 year hunam to a hunem as I see Sunyama, Papa Kayano Mammy and Sunny Uranium. What must I say? TBB as a near tower no,
Nia tete wono, enya hunam keko, enya traba, enya de bia wo dwen se, I me na mo na bibi team na ho. Me kwaton ade na kaba ye. No, something program designed in the spiritual realm to manifest in your physical life. What must ye? Ade ya hyehyɛ e wo sonsom mu wiase se enya dwuma e wo hunam e na ye dwuma na ade ya honhom ye de honam ade ko. Yey. Enti so bolo ne free. Abe focus on free. Ebi mo dia na omo akwaje akokwa takra. Akokwa na nkasa ya wie. Papa yanko John chapter 3. Verse number 30 we going no. John chapter 3 verse number 31 going. Nya office roba no chen yipe. Osi nia office roba e chen na gina mama. That means the formation that we are playing this end time, no. Ekoni eniama ekoso no. Eye esoro ade nia etai wo ama waware na ware na gu. Nia tai wo awowo na eba na gu. Nia tai mu anwo de afibia mu fie obi wu. Nia tai wo awokoto wade na de sika to wono ma na asai. Nia tai wo ama akukuruhwe ase wo yese bema ba na o ye na dwe se ma yenkwo wabusuafo akwa o mabiem no. Eye honhom ade. Enti say honhom ade o se ni o ye dan. You're free so free free so. And that means if what is happening to you, no, and your physical idea, then you need somebody that comes from above. When you will hear or be or free sra or yes so munipa or so chain one inara, identity or so chain one inara, the game changes now. Wo free nyame hoba no wadi nyankopon to me wadi nyame ahodene wadi nyame nwosra wadi nyame abasa bia enya asase so abasa neba enti so che wo nyinara enya honam ade pato yenko osi ni free from no oye family no kasa se fam ne sente na enam se wodi fam ade eko honhom ko no wo koye se wo maame na eyo me hu a wo maame ahwewa mo akọ school wo maame hwe o ma akọ school na wo nya adwuma no wo start se wo gipe wo ama ne kapre kura wo sa akobo ne payi sabi sofo akwase ampani bia onnim nyame wonim de abawo maame payi ama wo didi a wo ma no na beye dan tiame wo abrabato akowie yey oha no oha mente won ka me so oha I believe say me ka nim di asem kire wo nyame Somafo adin mu o se ni o wo free fam yi o ye fam ni panti. That means obi a o free fam mu ha bia no e ye physical formation no bo e ye nadwene no de ye adwuma enti otena se no wakwa akoto anointing o ye friend say 5 ton gallon baako 5.5 no akoto bottle no abebubu agum bottle gallon ni nyina aye 5 million owi anointing oil 300 we no aton baako ama 5 million eye kro no adwene eni to wadi akira eni tina de to so na enko no but o se ni ofiri soro no oso che wo nyinara no ye dan ye nto aso ni a ofifom no okese de fom okasa se family ni ofisu be de chen yipe nyina ni ofisu be chen yipe nyina za we hu no na wate no na oje ho des ni a we hu ni a wate anti formation na ye bo na wiye mre no sa nipa no de sa formation na ba no enem so free so ni nti no osoro kasa kire no akasa cho sa akosu amansa maame afu aketew asomasi obenten woni atew so no enye honam ade efria no afre sunsum na ba no wayi sunsum na fru so na wade wo ho se ne ye kwa abo so esi ye no sister brother Paul Amayati ase in his books se entokwa na wo ko no the formation now we applying emfa enya dwuma na nam se enya dwuma nti ne ye bra Yesu ye tete ena na nkwam hye bi da ho se obi baba or the osoro formation osoro hyehyade osoro agodie abrabo besani asase so na se sa nipa ne ba na ye nyina ye behunu ne yakwa odofwe enam se kono eye honhom ko nti no obeye free so tanti na Christian se kan ye nyame Somafo aba na obi yani o se na nipa biara ni dan awo so to me adenti na nipa biara ni so to me nyame Somafo say aware bone aware guo abawuo eka yare ada ya so no nyina ya so fi na deba
And indeed, Yanina so many places. Yehu one when ye fra a yesunsum. Yehu one bubu a yesunsum. Yehu one my aquam kaya won't oye. Afufwe. Baby Ankaya Nanti, I won't oye. Kianya found ye. Me Bajon Kaotia. And one thing as a quotation when Yamin Odia. The Lord is my shepherd. You are never for me. I'm any idea. Papa be being here. And to you are never for your dear. Very good. I'm sorry for because webu 1 year. The Lord is my shepherd. And Yamin Odia. Yabetias ye. Yabe the first person, Nipebia. Or no, te asasi swa. Na bribia hiano. Na osia a good year Moses Sapo. Na brabo SSI. Genesis chapter 18. Me patro started from verses 8 up to 10 mame. Ni ahwa ade bi wo honom. Me pese wo ti asese ne eda wo so no abebrese koda na atete esu na eda wo so no ye wo bi wo honom a ye wo be kasa ma o ama wakoma ato yam. Ono no kasa ma akoma to yam o. Ewe yemrei so kwati sa ni pakura bribi biara no na obetima ya obe succeed. Na ma so hwe ne me hu se Nyame Somafo ye ono a me ma so ma hwe because me ameka say me share me so for 1999 and ye share me so for I was the youngest pastor or so for me ya bofra o Ghana ha ye share me so for ma TV3 eba be cover ye for a whole 1 hour but ye who ane me hwe for na me ka che nkrofo say wi hia ye enso na bibi hia me e kat me beda me so ama makafo ba anu omo fra me a me di satam God is so good nanaba me di seed no ehye me machine mu ane me bia omo fra me na me di me phone akwata machine wo me se me wa sore enso na me gina me dem e kanti e bia na wo dia ne ntesa ba me pese me ka cho se me be hu Nyame Somafo ya no oma agro ne sesan na afi wonwu ede me ka no wonwu mo ba me nan ase e ba be pe bibi adenti ye ni obere ma bia ofri soro a owoto mi e wo sonsom so owoto mi e wo yarea so niama na hoden se abrabo biara obronsam dia to ya brabo so omra mesesem ye ne nenam timetato se okono kire so a obeku agi ye na brabo imo o ye ni Somafo na ma ye nsuro agidifue ye ni Somafo na ma ye nsuro ampara ye ni Somafo na ma ye nsuro da okono kire so a obeku agi abrabo imo odofue ye ni Somafo na ma Yehuno. Yehuni pabaya oye. Na kanya na nipa mfraya. Na nipa ya totene. Ya kwa ye be ma because wo sori anopa. You have nowhere to go. We chiasi wanimasi obi amfraw. Bebra be hu Nyame Somafo wa ni yeteku ani ya hwe. Because information na obo no enkwam sheda ho o se na orentiemu orenkasa amma ne homne so kwapem sha odi atamu obekwa amaamamu and atamu ne de hen obema bronsam nsagire efri ya braba odi haw abebrese kodanda eka en ngwase ato ye so no obema bronsam nsagire te meme ba Nyame Somafo na ase no o ma bronsam nsagire o ma brabo so no ma me fa ahudie wo fa ahudie Meja yo hene mi na yo hene ohene Yesu ba no o papa yo hene meboa Genesis chapter 18 yanko verse number 8 going yanko na ofa bata ni nufunsu ni onentwiba a ozi ye eziban no na ozi pesi won enyim very good na ojina ho wan nchen wo dua no ase na wozizi very good na wo say no de gina ho mame Abraham asem na ne ye kanyo Abraham yo bia ne ya hye ne bo hye kese da na bra bo so se wo be ya mama mu nyina ja Nyame Somafo ya ba no am ya chese se the divisions na Nyame som be furu emu aba no na Abraham the one pillar ni mu no emu be pai mienu enti nkwam hye bi wo no ma san nkwam hye mu na bo hye ne be furu aba na papa yi won kwa wo bibiara o wani monya mame se nia wuti obi hia wo a wan hwe yo bebo obosia ba wo awunim se nia kuta ono ye bisa okra wonya dai
tie me ebe dane tikenata kae ewo wa ma mente wonne na srefo ya srew mache nyame bema yate wonne Rabbi yakase Messi wo bema yate wonne na Abraham ya boshe what masia ebia na one kasa wo se said ya me start my brabo me wie secondary school me wie university ebia na nye say no brabo te be ma bia oba makra mu se nko be ware me eba bia me wo no na adenti na awie wo say na Abraham boshe bi dane so enso na boshe ni ntimi mmamo na emre bi soin na said ya sa amra ne so ma no sa emre ne be so ma wanadwi sa emre ne be so ma wanadwi sa emre ne be so ma wanadwi na wo so be kasa because a game changer is in our midst. Trust me. Verse 11. Verse 10. Verse 10, sorry. Now, I'll say there. I'm paranoid there. Because some mother won't change. I'll say now, I'll say there. Why not say, Sajina, mammy? Abraham, not baby. Said Yawoh, that there's a car, nam chrome announcement in them, enam. I want from him. Say, Papa be ba. Your friend in Nyame Somafo na wo bae sana na Abraham tini fie a wa dwedwe no ho owo nkoa owo mfrawa owo yire owo wom serve no wom ye duane ma no but Abraham hu se emrantia bi ba no se Abraham hu sa emrantia no ohun se sa emrantia no enya nkrofo bi akeke wom nya nipa bi a ohun bribi sonko omumu odofo tie me adekura wo Nyame Somafo ya omu a wo bae no wo haw ne nkoma ho Messi adekura ho Nyame Somafo ya mu a obae no wa mane ne nkoma ho adekura ho Nyame Somafo ya ho a obae no wo su ne na ne sedia wanim guase ne nya ne monyam wa wura ho ne na ne nkonimdie wa kronkron ne Nyame Somafo ya din mu osi na Abraham hu sa nkrofo no oka kire ne yire ne se abawai wankasa sorry na Abraham wonkoa wo no aduane ma no but Abraham ye na dwen se sa particular nkrofo no mo ba no he will not involve his slaves oh man nkoa oh man mfuna emma obi wo honu ma otifie bra behwe ma me ko ba ya ne ho beto no but say one kasa watu wana ya be you have involved and yoked yourself in the end time game and the game changer as I said will change your life obese san wa brabo so do ho achim osin na nipa no duru ho no wo mu ye aduane Abraham hu se apam bi da ho no ma sa apam no enye na koa na bema na bam ene numrei se wankasa wote ha na wa ma obi amehwe se wo tie me ni anadwe a wo kronkron ni Nyame Somafo ya dem abrabone nane abrabone nane abrabone nane abrabone nane abrabone nane ya rasi Montuman Rasi, ya Rasi. And you to me no na adwuma na dwe o Elijah ya mo obi answer nara na wa be ne ho asem na meka na dwe Elijah ne ho asem na meka na dwe kana manye na return wo Tobi eyonwa yes Tobi oferetete wa shane ho komo dada na wa beya Elijah na wa ya rasi you are Elijah ya rasi nara na wa be Elijah Tobi why na yonu anu aba obi nka no ho Elijah me pa church lase Rabbi yakase osin na bra wodidi wie ye no na wo mo ekono nia Abraham hu ye no eba mu 10 no se den Osina was said that we Sarah wa him. Osina wo bisa ne se wo yire Sarah wa yi No see there. She owasim na o say there. Ampara there mbesa maba wonchen ampara se mesen maba wonchen afise se tie me enkwasi se Nyame Somafo abefri ha kono ohaw na ebekọ mesi kwapem se Nyame Somafo abepaake ne niam no yare na ebekọ
And I give me percent besides what promoting away, or send a walk for any besides our year Sarah way, we seek a salmon away, one way, one yam away, what Nyayiran away, Tiamen, Ebekwa, Ebesissa, Ebesissa. I didn't say, or besides send our year Sarah way. No more car or son some and none of tree or Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo yaw ne son some no diabano and towa braboso and towa braboso and peja brabo and fankunim dimra and found yamra or yari for no do ya for no ha no best saw yare obema kumana toyam obema kumana toyam obeyenim guasiano or sina wa yere Sarah afisa saya beba. A day by tomorrow, or China no pa, or China numera, Quasiada no pa, where you never call. A can never call. So Suma never call. I didn't near see what it is. And one air costume. The brand a way answer near two numbi. When Yame bay in a dream, I send your yanity timremuno. When Yame no here, Abraham Mosono. Obey. Enti Abraham need the game changer no ehia no adie na ye bohweda na Aboso no as a sign. Not Abraham alone. We share 1 Samuel chapter 1 verse 17. Yanka osina ma me bitina ase a ne ye fra ne Hannah na sa Hannah opeba because eye niema bia kitinkiti na si ye kwan enye abrabo mahia de ye sunsum ade meboa me pa cho e ka nya abrabo mahia de aduma hwenya abrabo mahia de who ma wade anya sunsum ade enti sa how yes anyema mienu ye and as a game changers ne ba enam se wo mo adwuma mo ye no eye hu mu ade ni ti no hu na tire che sunsum na tire che no ene no mo to free ho ene ne atata no Nyame Somafo ya to free ho ma ni edi wachi no Nyame Somafo ya to free ho ma e ka no Nyame Somafo ya to free ho ma e po biara ya boto Aboso wakata wania na sunsum bone ne woda no enna na de on to free ho ma Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya odi mu asina Hannah peba na ni pesre no enne sei abrabo na kwae se wo pie kura ya ma wudin ono kwa no ono oba no wada enso nya wa na wo da o wani nkom kura ne oye on be ma wada Rabbi ekese wo wani nkom no ne oye on be ma wada because what dia niam asra wani mama ba bi adwuma won wuduru okura yehu Odi niyama srawa ma wariye no kura be man na waso ba beji utum no be man no hu kura ohu ebi na ato Hannah na Bible me ati asese Hannah kwaso ko Nyame anim na said wo betena ha nopa na woda so te anwumre wo beba kina nopa na wo ba kina anwumre na wo ba kwasiara nopa said Hannah man na ye ntiantia na oh me nua me papa me maame e hawo ne be kwa Asina bra Hannah didi wie ye kwa ya no na kwatena Nyame fie se nanumre wa ba betena si enti se Nyame ne sumani ni ba ma wani nkwa no ho because wa ma yati asese efri ni tiri so besi ni nan ase ni ba bibia ya dwuma ni formation na all no all round formation because onim the tactics of the devil upon some ni amane how na bebrese onim ni nyinara enti Nyame Somafo ya na good year plan no de aba no plan na etwa ba bibiara etwa sonsumu etwa hunamu etwa ensuomu etwa kanea etwa esumu ba bibiara wo mo betechirafa se Nyame Somafo betena se a ma wani nkwa no homesesai ma wani nkwa no so ma wani nkwa no so ma wani nkwa no so o se na bra bubuani no ehu Peter ne John no wa mo adwene wa mo se oba ba mo musika na Peter ne John ka se sika ne dwetade ye nibi na bubuani ne ya na adwene se orenyi nani mesi na nadwen se wonyi wani mfi Nyame Somafo ya so a mesi wonnom ne besesa wonnom ne beyedan wonnom ne beyedan o se na Hannah kokotena Nyankopon ne fie no frase se on meditate Rabbi ekese oyekese ampa Rabbi ekese oyekese ampa Rabbi ekese oyekese ampa o se na Elia
being one of the heavenly bodies what ban ni party biam no ekọ hana honom no kwakachi and say senia waka wakoma mu no emre musa ena na dwi menim se waka yare se wakoma mu waka wo honsem wakoma mu waka dwuma honsem wakoma mu waka kwanto honsem wakoma mu emre musa amawo emre musa amawo emre musa amawo emre musa amawo me hu se yede mawo me hu se yede mawo wa kronkron ni Nyame Somafo ade mo wo exams no be pass akwanto ne beba sika ne beba awo ne beba ewo ne be free hako enkwa ne beba apomodin beba ose na elika se afese se enu ye den ubaka na Old Testament the same apamna mu a Yesu de beto aso no ose na bra Zachariah Esugu nyankopon so Luke chapter 1 verses 13 Osugu say nyankopon se opeba no or say another game changer catch you as a game changer will come your game changer will come catch you your game changer will come your game changer will come another game changer in the days of Zachariah or say na bra Zachariah ejina nyankopon ni fie na oye nyame adwuma se dia woti hoyi ma me papa tie mem se nyankopon agrom sesa for no beba enye bia ba no baba betu o hey enye ujaro no baba betu o enti there was a time on radio and a man be friend no say asofo na adenti na mokọ radio so ama monitor mo a wonuanom asofo no mo preach o mo TV so ene mo radio so nyina e wodo ma o woman nyina woman kan kwaje ho asem na mse papa don't say what you don't know. In the life of Jesus Christ it was only two people nipa mienu pe ene call Yesu nchen say ye penkwa even the two no one what na say now digesting the statement na enye nkwaje nkwanti no kwa na bibi hia no who were those people Nicodemus and your friends akwati short man no Zacchaeus. These were the two people. Aside that, no, one more makain, a mamina no moja to Nasam of Benokai. When young Quagencio, or sister Minyana Tari Musa Mojan the Bay. And I make catch and say, on young Kupon, am yan Sam Kayan so. I'm a woman done no moon from according to the prophecy. I confirm the coming of the end time game changer Nawabano. Say, e wan krofobia mo dan no mumfamu wa mo da fiase wa mo da summu wa mo da mpotrem wa mo da hawmu a haw ni nti wa mo ntimi nsum nyame maame me pa cho ne da usi wa ugidi se wo no nyankopon tem no kra wo bisa ho maame bi frame na me ni di nkoma psychologically e na me hu se maame no wa twafa ne kunu me ma adwuma na me se maame wonim phone su de ye mienu ne agina so kano kura chira me na mentimi mo Nyame Somafo a ose sofo no kro na me kunu adwuma sem aye diniti me sesa bo so na me so sesa ade yi because I wanted to be sure be specific what sesa ade yi na me fa abi you know and amimro set tadi funu a Aze, set adi food or Rabbi, I can say a petty wa. I bet to have so much that I will give you more WhatsApp. Rabbi, I can say, I want you to me no creme. Even Sarah, a brow peer and a whole wife of Abraham. Okay, read the Bible. I want you to. Because na Sarah dwen say wanyini wa broso owo enye yi bofo no bisa sa adenti na wo soro se mensere eso no wosere enye ntro ahokyerenti yedi ntro ti me kache papa ne se nyankopon hira wo ma mohwehwe no Nyame Somafo ya pa no wagina television so aka se me game na me dia ba no se aban be ma me kwaya me ko hospital so fo be no wate se mama me kwaya na me ko hospital ko sa yare fo yare what be da Nyame Somafo anya sofo Oya soro dom oya Elijah. Enti me se Abraham de game changer bi ba ya yesu enkwam se na e wo no Malachi chapter 4 verse 5 yenko. Hwe. Mesuma enkwam se ni Elijah manaba. Ansane urade ne dakase na do urade ne dakase ne
day atemwada no say ansana so before no say Elijah na ma or how be bedi ka tackle ye sa how ne nemu Elijah na oba no one ne wan Yawoh bananim no onye nipa bi onye sofo bi onye nkomhye bi oti ba bi onhye football honkom ono break the shackles of the devil ewe wiye mremu na dwuma obaye no osi nyame asoma ne se o metutu asunsunfi emfri yaso na onna ne o mai enye ne nyame so man asunsunfi ate yaso o ha obebresa kwadanda enimguase aye yatare ayekwa enkwa yeba emma nipa fa yenkwa eno na nyame somafo yenkwa mhye no osina mesoma odifu Elia because the end time game na yebo no say Elijah for na ma yebedi nkuguo adenti de bia o ma ye piekwa Holy Ghost yey Anya no moye anya no piekwa enye piekwa formation o Holy Ghost fire every corner baby ojadam enso baby eja hodi ankania mafunu hye enso ye jane de has turned into a fuel in yamafi wa yabrabom masa nyama ne di nkunim wa yabrabo so enti wokwa ya Holy Ghost fire now betina fia na kana ye more because obonsam hunu se wonye serious because system na ye wo mu no enye Holy Ghost fire that be enye gymnastic Rabbi yakase enye beje o ye kwasra enye kogina nkwanta nan so adentina da bia ye nkwanta nan so ena nyame ne sumani na wa ba wiye mrem no o se formation ne se obonsam asori wo wi ase so na me no me no be di adanse adentina da bia ye bo nyame din all night ase ye bo nyame din pray for me ye bo nyame din kwasiada ye bo nyame din Jeremiah 33 verses 3 o se fra me ma me empire na wo bo nye nyame na wo fra no nyame waje oso waje oso tisonye oso de anya hwan na wo frani Elijah no di ka o se mo man na hu se wone me nyankopon jemeso me frawa jemeso oyine mo man hu se oh wone me nyankopon oh jemeso oh anunti jeso Somafo jeso sorry John Sumame oh jeso oh nyame Somafo jeso enana dio mama hey woni ampara jeso Somafo jeso bedi akwe mama yasumi nyame otiase yasumi nyame oye adwuma yasumi nyame osayare yasumi nyame oyi wo yasumi nyame oye nimguase yasumi nyame yes say nyame ne yasumi no wo yare na na dua beko animguase na beko ohaw na beko amane na beko enkugo na beko sister brother yanim nyame yasumi no yanim nyame ayedi na chi anadi oh jemeso oh mesrewa yantubiem mesi mama hey onu ni asomo no oh Jesus obedi akwe Jesus orofwe mama hey ono the end time Messiah ewie yemre Elijah no onu ni afra na nadi na odi ojabeji yaso odi ojabeji yaso yare ne bekwa
Animguasia Beko, Ekugoni Beko, Ekukuria Beko, Bonini Beko, Yariani Beko, Nanabi. Oh, my mind. Hey, hey, sister. Yanim Yamia Yanana, Yanim Yamia Jinadi, Oyan Santrani Yakropa, Onuno Casamadi, Nayadi, a hell banner Dawso, Amania banner Dawso, Yamesumafia Bayer, Yamesumafia Bayer, Yamesumafia Bepeja, Yamesumafia Bepe, Mamma, oh, mommy. Yes, yes. And then again, you are not done. Tonight is your night. Tonight is your night. So obey your word to the year. So obey your word to the year. Enkonia. The yokes of poverty. The yokes of sickness. The yokes of demonic affliction. My mind. Hey. Me pato chirasi mame. Oh Jesus. Yafrawa Jesus. Bedi akwe mama Rabbi Yakase Jesu mame Rabbi Yakase. I can't hear you. Rabbi Yakase. Asumdio. And you are saying the end time Elijah no ba. And yes, you are back echo. Near Obaya or Abraham time. Near Obaya or Hannah time. I know your game changer. Near Obaya or Zachariah time. No, they came for a purpose. But I have been no mobile. Now, but I say. Nyankopon ma benya fa ahudie nyame ma ha be firi wo so nyame ma tete be ko enu nti na me se enana twi osoro beje wo so wanka amen enana twi osoro beje wo so wanka amen enana twi osoro bekasa na wo hawnia bebresa wo dam osoro bekasa ye asase bekasa odofwe na wo haw bebreba menewo ya namuyo Somafo bekasa amaya koma esi wasoro bekaso asase bekasa ojifwe ohaw ya nam oh Osoro bekasa amaya koma eti anti anya dai Messi anya dai enka wada woha bebreba na muya Somafo bekasa amaya koma toye enunti enka wada woha bebreba ayana hey Rabbi bekasa amaya koma toye oa Rabbi Yakase enti sasa tetifo no dia ne baaye for a purpose now osim kwamhye ne se mesuma Elia manaba ene nyame Somafo ya baaye no bebisa se adenti na osesa Elijah oba na adenti na yesa amre mu Rabbi Yakase adenti na yesa amre mu na adenti na oso oba because Elijah ne ba said ye be ye wiase benya fa ahodie in the days of Elijah now our Old Testament no na Baal ne na bosom ne na kwamfo any Jezebel aginyame manyafa tieme Elijah ne bawa ba ne say obonsam di yare obonsam di nkuguo obonsam di animguase obonsam di wuntap obonsam di aka obonsam di warija ye aginyame man tiano obi ti asore dem kwa na ne rafi no ho obi ti asore dem na ma ho kyerenti na obi sika to fam na wafa na wa pocket
Yes, yeah, made it. Yes, you are this one pocket. Minisan in ne. Minisan in ne. I can't think far. I will challenge you. Because Nyame Somafo ya say, abonsam de how atete ebi na da ya so. Ya akwanchina, ya bompa ya. Until last na me bisa ma me bi say, akwanchine kura eye den. Na ma me na asem na akwanchine de say eboa ye. Ma Nyame ye bisa de ma na me say bon d'accord. Sa na French for ne kanu. Enti let's assume say me ba free school aba me nchen. Now I said dada ya pama me school fees. Now me say akoso ya kwanchiri 2 weeks. And sana mama school fees na am I a good father? My man say da bi say na nipa kwa de na me say fine. And two person o kire me say nyankopon ntimi nya bibi ama je se oboa no akwanchiri mu ana. O say bra wa kasa o. Na me say me nya bra o me ye man. That is why I am speaking wisdom. Me ye man. O say bra wa kasa o. Men really want to won so bad because the moment of on Sunday have brono or crosso thinking faculty. Therefore, be and one of it in your room. To have been a shadow. And to say, yen to me, my bank come and send you to your school fees. How much more say, how I doubt what you're saying? I just all one Yame quantity. And so no ya upon some sura quantity. Yame Somafo and Asemini. Ni upon some slow, Elijah for no man wasem. And to see how near Bebrasena Diaswa, a buya quano, and Muntina was Elijah never ba. Now a bar, and near me be a young coupon, and the Ura Nipabra Bomoa upon something in Sakano, and no, and no Babesi, and Yamabe. Nyame Somafo ya say Nyankopon the 8 components in the bonipa. In the divine fixes of God, according to Nyame Somafo and the theory, no, man was made, yoked with 8 components, and monyam sika awo aware empumtuo adom enhira. Sa nyame ene nyame kabo mu. Na nam said this end time no obonsamu penipa mo akonyame ahiman mu akono obonsama ahimam therefore so obenya wunipa amu akoto abode obenya wunipa ama wafiri nyame odia e wo se sa eniama no tibo no nyame de deposit mu no ono bonsam de nsaka tu sika semekoye so sianya sa na nyame bo wo according to the theory of Nyame Somafo ya no you were made with sika. And from a layman theory, no. Say Nyame the Bible say Nyame the dotin ebo nipa. Meboa. So where do we get gold? Gold ye nyawe nye dotin. And say o de Nyame Somafo ya de o kan kra wo se anya no a. Na se ye de notie na ebo wo a. Sika kwakwa ye tu we. Diamond ye tu we. It is here too as I seem, and you were made with a friends and not here. That means when you get to a certain stage, I was so to me refine wa brabo to meet near Yankopon ka say yepe na brabo na yepe. Yeah, says here yepe. Tin ambisa say wo quotation we anya ma me catch you who no hwefo. So 1 square mile kura wunya. Anya bi abon si abon sam na ni wo area ho. Abra kwesi de opensuo pa. Onya nsuo na wo pe o. Enyem so na wo pe o. Otimi gina wa na mu bo nsuo wo ma anim na ma na kanfo. Hey bra kwasi, otimi num nsuo be 10 liters. Why are you a ponko? Eye necessity. Ahokyira ni how abebrese na abetoye so. Ne senti ni yama yakwa sunsunfo ho ma wo mo de how abeyan yekomu ti Nyame Somafo ase ne ate yesu ni nyina no eye sunsum a ye maame mo sa ahokyire ya ye papa mo mo komu a ye so abeto aso because ye ba ye no ye beto anointing oil e wo ye maame jare ye ba beto Florida water e wo ye maame jare na sa nyama ni na ka ho amobonsam nsa ye kese in this end of days. They will say Elijah no ye dey. No ba obeye dey. Osi obedane le jana wanamba. Osi obedane dane ejanu makoma ba maso ena hokyire nti ohawo nti amane nti nipa ni ne mampom temu nya pepepe.
Yani ye manta mu nyepe. We yira dan what time for? Because akwa humanti. Ahochire nti wo firi wo kunachi ba tie me. Onyame Somafo ya se waba as the end time Elijah. No the formation eye osoro formation eba na formation na ne de hen one. Ose ayaresa won ntaba ya se papa kai ma me. Chemiye. Malachi chapter 4. Yes. Verse number The first formation no. Enti ni formation na no pai wo ba ye no. Ode ne nsa to so meboa. Na wadwen ye wo se enkrofo ne de ne bia. Enye no bia. Obema oil. Obema way. Ni achechire ni aton ama. No. The formation of Nyame Somafo ya no. Enye sa akwancha because wa ma ya te ase se. Nyankopon onim ho hwe. Nyame onim ho hwe. Ena James so ama ya te ase se. Nyankopon ni ade bone. Ena ode asoni pa hwe. Enti sofo adadao. Akwamshefo adadao. Say Nyame dowa. No sorry na Nyame dowa. Once now don't say sumu ano. Na utie. Eba Nyame Somafo nam say nya sa nete. Enya sa na game no ekọ. Nyame se oni ade bone. Adenti wo kan Jeremiah 29:11 am. O se adwene a me wo ma mo ya adwen pa. Ode ye den. Ode kwawie ye pem meboa. Enti bisa ho se wan kasa tons a wo bui. Ni enam wo nam no eye Nyame adwene. Nyame adwene ya adwen pa yare papa. Yey. Nyame adwene eye adwene pa o wu ntem eye papa. Nyame adwene ya adwene papa wo koton aye nto. Enti adenti na bebrebei kase bebrebei every he Elijah kasa or see the first formation yadai. Malachi chapter 4 verse number 2. Very good. Na mo amusro mezeneze. O see na see e ba besuro Nyankopon ni din a said ya wo wesuro Nyame ni din na wa ba Nyame Somafo ya onan ya se din. Nzi yetini ni ewiase oyaresa woni ntaban bo. O see tini ni ewia na e dia yaresa na mentaban mu entaban ne ye din. Ense yin anim se Nyame esorofo no wo mo de ataban na etumi bu a. Che wonumi wo de ntaban tu se okorio. Ye o tumri ampara wona me peja kan ne de no yensa amfa ne biem wo de ntaban tu se okorio to be yanko wona wo hwe no Somafo ani ena Nyame Somafo am ya ti asese Nyame Somafo no mo ba wo mo mba in a form of wo wins no na wo mo de wo nsa enti se ensa ne de a ataban ne ensa no se ayaresa wo nsa ne mu no de to yaso a yare ne beko enti the first formation Nyame Somafo ade ba en se dey ordinance be dey Besaya yare enti wo ba no de nsa to so a o se how ewuramu akosonsumu ekwa wo papa fie ekwa wo maame fie ekwa wo so afie na ensa ne mutumi no ekwa koyi adwuma Aboso mu e wo fie enkabrechi e wo fie na wa hwehwemu na wa jiwudi na wa jiwudi yapie tina o kan Numbers chapter 6:27 Osina Nyankopon ka kire Moses se ma Israel for mfa me Nyame medin to wo so Nyame ne den obi biara oba asase su no kutadin wo krada osina mo mfa me Nyame medin to wo so na machira wo ti Nyame so abia den sa to so a okwakwahwehwe odin ya Nyame de ma wo because anu ni naduma. That is the first formation. Rabbi yakase ordinance to so no ahwehwe me no wajiwudin apie sa kwa mensa kwa kuba akon akosua mansa ya foriwa aka hey Rabbi yakase no ayi wasin chan no wacho
So nam see any sani the no me na chichi yewe. Obeji o nyana ne ato ama wa yenshira. Obeji o ama wa nya oto otre ni nam omogboa. Bible ne say maya abofra manyini maba kokora minhu otre ni a na sefo ye dey esresrade eti otre ni asense tetrade a adan na yesi otre ni na ma na yedoso Kristo ni na nsohweto no na memete fie no ensohwenti na meme pe oje na me saba Kristo sumu na ohaw na beye mo nsohwe abetum de na ma metena fie ti orebe no mete fie ne medeka nsohwe ena wo se o Kristo ni na nsohweto no so Kristo ni na nsohweto no that means me wo fie ne me nsohwe ye one me ba nsohwe be say to me too so let me stay at home. And yet you're papa. This was in my yabo from many my bakura. Me who are telling me and Somafo say, Yan Sumi Yamemra, Yan Sumi Yamema Yanumwase, Yan Sumi Yamema Kamefire, according to Exodus chapter 23-25. Or says, I'll be Sume Radu Yan Kropona. Mamma, you are an added way. Maybe I'll tell you, Yaman also Somono. Tinyamena someday Anturana. Yay! Nyame asame yantro. Nyame se so obeso me a me hira waduane ne wonsuo so me yare a me ma boni ne ntina mu asase so o maka meyen o mani mbuase meyen enye sa anya meyen na ato ye sori dem nyame ne yase yaso no. So we are Orthodox Christian, we are Pentecostal Christian, we are charismatic Christian, whatever Christian are we are no enye how na da also tina nyame no way. Papa bi say am say ayaw na mo nyame no e different na na say nyame dada na ne ene nam ono obi epukoko ono a ne ene nam Elijah ne nyame na ono a ne ene nam okama ebemu ono na wo sha ejina nyame Somafo nyame na ono ara mesi nyame dada na ne ene nam one ne kwansi amfam nyankopon okofro bo nyame no ono no ka eba mu osha ejina Elijah ne nyame na ha ti nyame Somafo ya na asem no ya nsum nyame experience anya ma no ti the first formation ordinance ni atoso mi no so ordinance numa sam ordinance numa sam be dan ene be kasa no de be pagya how amane kwadan na free so but we are seeing yankopon any we are seeing kwankyere se enye nyame asem enye nyame abasa na mama ya kwankyere ena akofa how abre ye se wuji no di ampa ono kwafwe se wuji no di ampa oh want to mami oh wa se Messi Sewuji Nudi Ampara Sewuji oh wa sem oh wa sem wa sem Timagina ensa no ene enum asem no adentina ensa no ene enum asem no ya adwuma tie me enam niam bia nyame Somafo asa Aboso rabidi boy yen na bronsam de ensa aka ninti no sa eniam na ekwa aware ani kwa sika kwa empum tuo kwa adom ni ho enhira ni ho aware ani ho awo ni ho enti se ensa na Malaka chapter 4 verses 2 ni kai no ebe be to ya bra Aboso a afisa niam no eye niam foforo etu ose me be hyase na ma ye niam foforo eniam dada no atwam orofo tie me onyame Somafo aba enne eniam foforo be pie fa ahode be pie wa kokoro nyame Somafo ya odini mu amen Rabbi Ekese oh that's so yeah oh nyame oh sa akrada
Odaso, daso, yeah. Oh, Nyame, onsa, akra. Tete bremwara, tete. Enemrea wo yo, Nyame. Enenso wo yo, Nyame. Awo daso, yeah. Oh, Nyame, onsa, akrada. Rabbi Ekese. Yes, also do kakrame. Amen. Rabbi Ekese. Titimremu uyo nyame. Eneso uyo nyame. Wo daso. Ajom to fun away. Titimremu titi. Uyo nya ampara eneso. Woyo, wo daso ye. Wosa. Enti sa Elijah na Malaka sha ne ho nkom no. Ne edi kan se nanum asem ene ne nsa ne ba ya adwuma afi enko Isaiah 42. Ne ehwe ne etoso miensa because ose eniema bi anyankropɔ de bo ye. Eye eniema nwotwe no. Sa eniema ne nyina obonsam a wasɔre. Say Elijah ne ba oba ne to no so asɔre obonsam de ne nsaka. Ena me bobo so kyerɛ sɛ ɔde ne nsaka ye nimonyam. Ɔde ne nsaka ye sika. Ɔde ne nsaka ya ware maame. Enti ɔba ba ko wakwa ware ba ye tere. Bema ya ma udwetere ahye. Ya ma udwetere ahye. Woko kaka wasem kyerɛ bi a obi amua obonsam de ne nsaka. Enti ama ya kwada afiase. What was here? Enti ɔse sɛ Elijah na ma nipa bekɔ so ayankoa ne senti enne nipa ayankoa ma yare. Enti enye sika wɔ se de kɔma yare. To ho to kakra na onya 10 million na yare na ama ache wa na ɔde wokɔ no akɔsɛ ne wɔsan abetena fie. Obonsam ne to atewa na wa mo ahyehyɛ kakra ababaawa. Wobon se ne wayi be ma bi ama wo. Na wa be ma broken heart. Wa kwatena se meti mawo se mi fie. Ampa ye wo fie because wo mpanya mesom. Isaiah 42 say Elijah ne ba enum obey ni papa yanko. Isaiah chapter 42 verse number 8. Yes, 7 ekono. Asema we Ose no bebuebu adenti nipa ni afura wo nyame ho. Na obonsam so nyame somafo ya say obonsam otete wom a wom nim nyame. Ye nipa na ni afura wo nyame ho na wan ni nipa na ni afura Elijah na ne basa eni nanum asem ode ba bebuebu nyame somafo ya say nipa na ni afura ni nipa onnim se nyame ye baako. Ti nyame ka kire Moses. Say Moses ka kire Israel for say won wawurade nyankopon no sa nyame no ye baako. Nyame ka kire nkomhyeni say hey ka kire wachidifo say nyankopon no ye baako na nyame somafo ya bai no say we ni obehu say nyame no ye baako no ni obehu no say nyame ye baako no say nipa no bonsam suru to so obebuebu ye niwa enu ntini ye te ye nsorim ye te pray for me ye te all night I say ye bompa ye kamaya everything kamaya but nothing could be me na nabrofo no bibi enkoso adenti ye te sumu eni ahwe ade ye te sumu o na obi te sumu na ahwe ade obehu common sense obi te sumu na ahwe ade obehu eti nyame somafo ya say se wo person ho to wa wonya gidi se nyame ya baako a na ehan na ba edan abeto so ehan to so a afu hwehwe apomudi na beba wo hwehwe sika beba wo hwehwe asomdwe beba wo hwehwe ebe beba wo hwehwe ayanse beba wo hwehwe mpumtu beba adanti eno ne nia nyame de bo ho tieme ni ene ne nam no ya so na hwe ni ehu so ye nyame koye ba anye se na ne yete Nanya Mena mitimi collapse eda bonten tie me no bonsama yere me temi ho anye but abra me ba nya me somafo na ya se no ni oye ma wo na no ye ma me
ordinance kaka na to me so no ma meti ase se e wo se me hu se nyame ya baako wo yare a wo ba ha ofufuni ayaresa ne se wunya apomodin se wunya se sunsum na ware na kwa hwehwe nyame baako na hwesum no na no na de bambo bebrao enti o se Elijah ne ba obebuebu dan enifrafo aniwa no ayedan na waye no duafo afrafi ase ne atoso na ne no maame se prison ni chenwa na wo chen prison ni a wo chen ne se wo nam takwa abontin so hey because minimum crofobia crowd prison or more that prison by your project o si abrosan I know a lot cause sabi obonsam ye si mu ache ye won namfofo ya chechi wo matuma ne ye no mo ye business or that prison boy ye fiase wo nam abontin so wo ni 1000 and to wo ni nipa ne difference be ne wo or that prison obetimi asidan ama wo a wo nam abontin wo akohae na efiase no eye yare afiase eye sujade afiase eye tete ye de ato ye so a ye de ye ho ene ento abonsam ne control ye sori na kwanom kakra sori na kwanante kakra enti edura no pa akwabena ne pa wadware akeka hyem wa attacking wa bobritain enso timi gina ne dem house na me kura memfa he memfa oni baby a okọ ne compass no and movie no say run ho agu ho o se say na Elijah ne ba ye so obeye because ewiye mre no obonsam de ato afiase se ne awodam yare ne de woda afiase boni ni nti wukuna jayo awari amokwa banti ebusua ne yatomuden bema papa bi mpo ba yetimi ka kyerem se hwefie we ye nkoma awari agya wo mo ayesabi sa nkofo nko a akwawensafo yi ya mawudin ya de watu afiase no bi antimi nyi wo na mpaibo ntimi nyi akwankyiri ntimi nyi maka kyerɛ because nyame Somafo ya say akwankyiri nya dwuma se sa nyama ne betimi agye ya enka ye nte ha ka wote ya wa ohwe se dia wa wuti wei sabi ja asomdwe tonto me se ye ba na mania mahunu amania ma ye den asomdwe tonto so ye ma ne gentry o say what ya say wa bo suit wa bo tie that be ye ba na mania mahu because ye jagu ye chem ne de ba ye ya suja obonsam odi etu afiase no eno su jagu ye chem etu say Elijah ne ba na woni ne sia no de ne sato so a afiase na woda no na oyiwu enumre Nyame Somafo onyi wo mpie onyi wa ware mpie onyi wa dwuma mpie onyi wa pomodin mpie onyi wa control mpie fi se wo so wo kan no ho onyi wo onomo na omoa amen Amen. Rabbi Ekese. So Yankopon o men hendama hozin bi. Akasa more than 1 hour. Rabbi Ekese. Demebre no ko nti demebre about henu correction besre. Baby obi agi na bia sentra bai no menji na baby keke. Brepata na se. Ya boto correction. Ebay if you come bay the rebana Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo program or ko di won so aba. E de wokra na wosunzu
O Nyame wonsa akrada odaswa odaso ye O Nyame wonsa akra tetebre mara tetebre ade wo yo Nyame awo enenso wo yo Nyame e wo daso ye O Nyame wonsa akra tetebre mara tetebre ade wo yo Nyame awo enenso wo yo Nyame e wo daso ye O Nyame wo sakrad wo daso ye O Nyame wo sakrad wo daso ye O Nyame wo sakrad tetebre mara tetebre adie wo yo Nyame awo enenso wo yo Nyame o daso ye O Nyame wo sakrad tetebre mara tetebre adie wo yo Nyame awo enenso wo yo Nyame wo daso ye O Nyame wo sakrad wo daso ye O Nyame wo Asomdwo Mesawa mapawon choppy sa wa sorwade correction na one sorry ngina ho wade correction ni wi a one ngina ho na ndwoman onkodu kakra sa na watena ase asomdwo Amen. wo daso ye O Nyame wo sakrada wo daso ye O Nyame wo sakrada tetebre mara tetebre adie wo yo Nyame awo enenso wo yo Nyame o daso ye O Nyame wo sakrad tetebre mara tetebre adie wo yo Nyame awo enenso wo yo Nyame o daso ye O Nyame wo sakrad o daso ye O Nyame wo sakrad o daso ye O Nyame wo sakrad tetebre mara tete adie wo yo Nyame oh enenso wo yo Nyame wo daso ye O Nyame wo sakra tetebre mara tetebre wo yo Nyame enenso wo yo Nyame wo daso ye O Nyame wo sakrada Rabbi Ekese Bre Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Yoruba nti mama monko Manje Rabbi Ekese Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo nya de mebre nda ozechir otumfu Nyankopɔn wasomanon ɔreba de mebre ohobi odawdo ahene panyine kan ɔsebre ɔreba fo wen wafa senodo onto am yen wie no na bibiara yenkuyimzi amen ya rase yo say yo ya rase ya ra say you are Elijah ya rase ya rase ya rase ya rase ya rase you are Elijah ya rase narana wa beya Elijah narana wa beya wa beya Elijah
Elijah Narana Yarase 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 you are Elijah Yarase Narana Wabeya Wanarana Wabeya Elijah Narana Wabeya Narana Wabeya Elijah Narana Yarase you are Elijah Yarase you are Elijah Yarase Narana Wabeya Elijah Narana Wabeya Elijah Narana Gana Mayina Richana Narana Yes, na Richana Narana ya oferete wa shane komo dada Narana Wabeya Elijah Narana Gana Mayina Richana Narana Wabeya saying na Richana Narana Wabeya oferete wa shane komo dada Narana Wabeya Elijah Narana Yarase you are Elijah Yarase you are Elijah Yarase Narana Wabeya Elijah Narana Wabeya Elijah Narana Wabeya Rabbi Ekesi Mpacho Montanasi Wundina Hokakra Rabbi Ekesi Asumjo Wadabe Nyame Somafo dadaba Yansu ya dodobe si ano Somafo dadaba Yansu ya dodobe si dadaba Somafo dadaba Yansu ya dodobe si ano Somafo dadaba Yes, so ya do besiano. Ewo Nyame no Somafo na we saya sase de. Adadaba, Somafo adadaba. Yes, so ya do besiano. Ɔkrɔnkrɔnyi adadabo. Tarkwa maye. Ɔkrɔnkrɔnyi adadaba. Yes, we are the Beshan, Somafo adaba. Yes, we are the Beshan. Ewo Nyame no Somafo na we saya sase do. Ewo adaba. Somafo adaba. Yes, we are the Beshan. Ɔkrɔnkrɔnyi adadaba Rabbi banada yalisaba Ode kroyaba Ode nkabomaba Yansu ya dodo besiano Somafo Yansu ya dodo besiano Ɔkrɔnkrɔnyi adadaba Ode nkabomsumaba Ode yalisaba Ode asumdwiaba Yansu ya dodo besiano Somafo adaba Yansu ya dodo besiano
Yawoh, Nyame no Somafo na we say asase. Yawoh, Adadaba. Abafo, Adadaba. Nyame no Somafo Adadaba. Adadaba. Yes, so ya do besiano. Adadaba. Yes, so ya do besiano. Yebe. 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 Adadaba. Yes, so ya do besiano. Yawoh, Asola Bafana, we say asase do. Yawoh, Adadaba. Abafo, Adadaba. Yes, so ya do. Yes, so ya do besiano Somafo. Ya do besiano Somenjena Adada. Ya do besiano Somenjene Adada. Yawoh, Somafo wanko. Rabia wanko. Obiala mlate. Obiala mela na papa rabia wankwa. Somafo wankwa. Obiala mbela. Onyame Somafo wankwa. Awankwa. Asayele. Aboso. Obiala mela na boso lo basa wankwa. Somafo wankwa. Obiala mela na papa rabia wankwa. Somafo wankwe. Obiala mela. Yebe. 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 Obiala. Wa. Obiala. Wankwa. Obiala wankwa. Obiala mele na papa rabia wankwa. Nyame Somafo wankwa. Obiala mela. Me Somafo wankwa. Ona asayalo. Aboso. Asayalo. Na boso lo basa wankwa. Somafo wankwa. Obiala mela na papa rabia wankwa. Somafo wankwe. Nyame Somafo ya wankwa. Somafo wankwa. Obiala mela Nyame Somafo ya wankwa. Somafo wankwe. Obiala mela. Nyame Somafo wankwa. Papa na sayalo. Aboso. Atin na yo. Na papa rabia wankwa. Somafo wankwe. Obiala mela Nyame Somafo ya wankwa. Somafo wankwe. Ramela Nyame Somafo ya wankwa.
Somafo wankwa obiala milam wankwa papa na wankwa ana sayalate ana moba ana mankwa Yesu ka tbamo lukwa buechiro bayamo wankwa obiala mile Nyame somafo ya wankwa Somafo wankwa obiala mile na papa rabia wankwa Somafo wankwa obiala Ɔkrɔnkrɔnyi adene sɛ soma wo bɔtɔ Rabi ne bana adene sɛ to da wo bɔtɔ Ewo Nyame somafo na adene sɛ to da adene sɛ soma wo bɔtɔ wate Rabi na bakaina onye bia Ɔsokra tapima adene sɛ to da wo bɔtɔ Ewo Ɔkrɔnkrɔnyi na adene sɛ to da wo bɔtɔ makuma Yame Yawoh na adene sɛ to da wo bɔtɔ wosisi na Yawoh na adene sɛ to da wo bɔtɔ menyi waya Yame Yawoh na adene sɛ to da adene sɛ to da wo bɔtɔ Rabi na bakaina aye vida somafo adene sɛ to da wo bɔtɔ ewo Nyame somafo na adene sɛ to da wo bɔtɔ misisi Yame Yawoh na adene sɛ to da wo bɔtɔ stroke na Yame no adene sɛ to da wo bɔtɔ me yala bada me yale ba adene sɛ to da wo bɔtɔ wo besano ayale fo amabe monya awesem Ɔkrɔnkrɔnyi na Rabi ne bana adene sɛ to da mo wo bɔtɔ mate ewo Nyame somafo na adene sɛ to da wo bɔtɔ Yebe adele sɛ to da wo bɔtɔ ona adele sɛ to da wo bɔtɔ adele sɛ to da wo bɔtɔ mafa adele sɛ to da wo bɔtɔ adele sɛ to da wo bɔtɔ adele sɛ to da wo bɔtɔ adele sɛ to de wo bɔtɔ adele sɛ to da wo bɔtɔ adele sɛ to da wo bɔtɔ adele sɛ to da wo bɔtɔ mafa adele sɛ to da wo bɔtɔ Rabi ekese Rabi ekese pato da bebre ahobrasem obi antenase Baby obi antenase obi antena konyaso brasso de Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame somafo the true messenger of the Most High God Nyanya kopona soma na bande de chiri ote nsama Aboso hin Rabi de soma no zebra emino asam nara no basahan yerba asam nara no ba jene fi oho ayenam ni na mu na asam nara no mama hin kwaji Rabi oyekase bra ne samre bei okra biara nyezi no ntenase
na za Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo no ɔmfa mahe no sese nipadue na ɔkrani nara amadan kwamba ya yiraba Rabbi oye kase mitizi da humi bayaji amen. Asumjenka hum. Amen. Da suka sinka Aboso Nyankopɔn a wansometu kasi abo ɔman mu da ɔrabade na ɔman yi na wayɛ nyamso man anam ehumɔbɔdɔ kasi a ɔwɔ ɔman nti na ɔpɔn ntete anoba Aboso Nyankopɔn tin na nanoko sipi eja ade nyinaa de tumpo ma ɔmrem dem wasa mutin amen hallelujah amen hallelujah ya kana ɔman na badan ayi nyamso ya ne nhyasini Omia oye Yamaso mai oni omia impa wo mina bomoko wasu nyameko a wo yidoko wo chechireko Aboso Nyankopɔn yi omanya baasa si ho mano ho da ode osum begina omia baasa mu na omia baasa no mo osum na wiase kunyara wo bom asana onya ahemra makɔ odachi asimoda mama azia na 2024 Isaiah chapter 19, verse 24 to 25. Then in Israel, Boko Misri, on ye Assyria, whom would send a bassa. I am sure as a fin, who send it. Don't erase Israel. There is Shankami man Misri, the Messan Ejuma Assyria, the major Pasi Israel. Damo omia baasa Israel, Misri no ye Assyria. Obia nyam Israel. Oka Misrima oni Saudi Arabia. Api Assyria oni akanapo adambi ogo asasi awopani Ghana. So Moses wa Israel. Mana woma osmo konsheni Muhammad emishina spekan. amen Wa Maka mana woma awopani Quran. Dabangiri api ne de Ghana ko soda. Api Nyankopɔn na so edu Ghana ha dana hugumi na yobon samlade insina hugo ma mayer ma brabo se musu ne sam aka modo na hu wupi abon sam na sum na aw Ghana ha da me api Nyankopɔn na sum na nkasa aba edo mayima oni asomdwe ntontom sum impebira epi ahoto epi asomdwe wa asase do na ipira asimoda iya ahima mokwal asora atim da gire hwim na be Yankopɔn atum ansana Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo yo no di nkyerɛkyerɛ edi ema ya no odi kan hyase eka kyerɛ nse na ase kɛse enka Awurade Nyankopɔn sɛ wasoma tumi kɛse aba ɔman mu sɛ ɔmɛdane ɔman no na ɔnyɛ ne nyamesomman se esan ne humɔbrɔ kɛse ɔwɔ ma ɔman ti ema ɛna wama ne tete bɔhyɛ a ɔde hyɛ yɛ nananom abam sɛ Awurade Nyankopɔn tene na ne nokwa recipe sɛ gya wa wo ade nyina emrɛ mu sɛ ne wasɛm ti amen hallelujah Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo to aso no kyerɛ nsɛ sɛ ɔka sɛ ɔman no ɛbɛdane ayɛ nyamesomman a sei na asekyerɛ ne te sɛ ɔman ayɛ nyamesomman ne yɛ ɔman a nipa ɛwɔ mu nyinaa ɔmobɔ mu a ɔmosom Nyame a ɔyɛ baako omo kyerɛkyerɛ ɔmo de som Nyame ɛyɛ baako ɔmo hyehyɛ ɛyɛ baako saa ɔman no ɛne yɛfrɛ no nyamesomman Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛmbrɛ ɔne yɛ kasa yi deɛ ɔman no Ghana ɛyɛ nyamesomman nanso ɔnyɛ Ghana ɛyɛ Nyame ne man nanso ɔnyɛ nyamesomman so man mienu ɛyɛ Saudi Arabia ɛna Israel ɛna yɛ nyamesomman ɔsɛ Aboso yi ne Nyankopɔn yɛ ɔman miɛnsa ɛde si hɔ ɛde ma ɔno ane ho so de ne som bɛgyina ɔman miɛnsa yi mu na ne som a ɔde gyina ɔman miɛnsa ne mu no ɛna nipa nyinaa bɛwura mu ansa na ɔmanya ahema mu akɔ ɛwɔ daakye atemmuada Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ma ɔkenkanfo ne kenkan sɛm no ɛde ma yɛ ɛma yɛm mfato ho wɔ nsɛm a Nyankopɔn kaa sɛ wɔyɛ ɔman miɛnsa ɛde si hɔ no ɔkan no wɔ Isaiah nwoma no mu chapter 19 verse 24 to 25 ɔkyerɛ sɛ ɔman miɛnsa Nyame yi si hɔ de maa ne ho no sɛ na kyerɛsɛm no ka no ɔse ɛyɛ Israel Misrim ɛna Assyria Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ɛkyerɛkyerɛ yɛ ɔman miɛnsa ase
ɔse Israel de yɛnim no na mmom yɛka sɛ Misraim a ɔse ɛno ɛna ɛyɛ asase a ɛnɛ yɛfrɛ no Saudi Arabia. Saa nso na yɛka sɛ Assyria ɛwɔ kyerɛsɛm no mu a ɔse mmerɛ nkɔmhyɛ yi ɛrekɔ so no na dɔm a ɔmote hɔ no ɛyɛ akanfo. Saa akandɔm yi a na ɔmo atu abɛtena asase a ɛnɛ yɛfrɛ no Ghana so yi. Tɔkɔkɔ no Nyame so sɛ ɔman mmiɛnsa yi ɛyɛ Israel, Saudi Arabia ɛna Ghana. Na sɛne Nyankopɔn kaa sɛ ɔde ne som ɛgyina ɔman mmiɛnsa no mu no nti wasoma Moses ɛma ne nwoma ɛna ɔde kɔmaa Israelfo. Saa nso na ɔsoma akɔmhyɛne Mohammed Nyame hyira n'asomdwe nka no ɔno nso ɔma ne nwoma ɛna ɔde kɔmaa Arabiafo. Afei na Nyankopɔn ne som abɛpie ɛwɔ ɔman Ghana mu. Ɔkrɔnkrɔn ne Nyame Somafo a sɛ Nyame ne som no afei na abɛpie. Na ɛsiane sɛ Nyame ne som ɛne ɔman ne mu nti ɛna deɛ na yɛde yɛn ho ahyehyɛ mu a yɛadwen yɛ sɛ yɛsom Nyame no ɛma amanneɛ ne ɔhaw ne yareɛ ne owuo ɛna agu yɛ so. Na Nyame ne som nankasa ahotɔ wɔ mu no afei na abɛpie ɔman no mu. Ɔsom ne din de asomdwe ntontonsom. Ɔkrɔnkrɔn ne Nyame Somafo saa mmerɛ a Nyame ne som abɛpie ɔman mu yi nipa biara a ɔpɛ sɛ ɔnyɛ ahotɔ bibi biara a ɔyɛ bia ɔpɛ sɛ ɛkɔ so ɛmfa ma no na afei atemmuada ɔnyɛ ahema mu nkɔ ne deɛ gye sɛ wogyae ɔsom bi a wode wo ho awura mu na fa a wobɛwura Nyankopɔn ne som a ne din ne asomdwe ntontonsom. Asomdwe nka ho. Amen. Asomdwe ntontonsom ɔyɛ ɔsoro a ɔyɛ kan te da ahwehwɛ bɛyɛ efidu a bɛsene kɔ yɛhyɛ ɔsom n'asɛm maka da ɔman Ghana ɔsome ɔmpata ho mu ɔyɛ nhoma ankasa ho bɛde nti na ɔda abra ho saa da mo hwɛ nyimpa a wɔwɔ mɛna mu ifi a wɔwɔ ho abosonsom ɛna nsam keka akayɛ bramba a wɔpɔ obi ne yɛ na onyim ɔbɛyɛ wɔ kuna wɔn pra ne yɛ wɔ mu na ɔmpata ho dɛ mo ho so ne na so mankasa ho bɛde nsa hwɛ da mɛ mmerɛ batuma dɛ makyɛkyerɛ mo na mepii da moyɛ nya wɔ pɛ ne yɛ madada ɛbɛ ɔsome mu a na abɛyɛ ade popɔ na dodo a wɔda ho dada ne mu Abra Nyankopɔn yɛ Moses nam brɛ Israelfo ɔyɛ Israelfo ɔba na Israelfo binom Moses kan sɛ ho a wɔnte da wɔpɛ na wɔyɛ Nyankopɔn ka kyerɛ Moses mama kwa mom kuma da nkɔkɔ yi nara na mfa popɔ mɛhyɛ wɔ ne na Moses srɛ mo ho na sɛ ɛyɛ nam a bɛyɛ na Egypt pon waka no wɔn Nyankopɔn wɔ ntoma yɛ ho ankɔ asomdwe ntontonsom sida ahwehwɛ asomdwe ntontom ɔsida ahwehwɛ ɔyɛ kan ne sɛ wo so yimpa mbabam batnam emiri pii ne da ho eti fi ne mu da ho ate isum no wa ne ho ɔsom no yi so wonte ye ya me tin sɛ mi na ɔyɛ msew dɛ abɔso Nyankopɔn de na hwehwɛ ni ɔsɛ yimpa biara a wa abɔso no mu na ɔde nyɛ ne papa da ɛmi Nyankopɔn bɛpɛ me yina efi ma yina efim na de wo hu na nkasa wafim kɔ na de mma so mu so na nkɔ na nya ahote biara iwu so ɛre nya ahema no da na Nyankopɔn mpo yi hɔ da aba ntontom so abɔtontom kakra nti na agya na akora ewu ɔso ntontom nso bada ahema mu debi nso biara ɔte ntontom so hɔ mo onyina yie ana ehu da wɔyɛ ebi bɛyɛ 70% wɔ so no mu na wɔabra bɔni ɔsɛ ne bɛyɛ ako ana edubi esi ho kwan hɔ na nkɔbɔ kasakasa no na mo bɛkɛ wɔbɔ hu na ika ho bi bɔ hu na wɔn nkasa ka ho bi ɛhɔ bi asakyɛ wɔ bra ne biara na ka kyɛ sakyɛ na ansakyɛ na da mana na hɔ a man wɔ adwe ne bɛyɛ bi afi ntontom so no mu da me nkurɔfo yɛ nkurɔfo a do nsa to ɔda ɔnyɛ adwuma amemme mfa nyɛ adwuma ɛdɛ me nso wode ɔda ɔsom mu da bia wɔbɛkasa wɔnyɛ apɔmuden papa wɔabrɛbɔ nkwa yie na ɔhaw rentwe wɔ do ɔsɛ wode ka obi a ɔngye wo nti ɔwɔ ɔsom mu da bia ɔhu
na so ɔngye mu nti dɛ ɔwɔ Nyankopɔn na ɔsom ɔwɔ ɔsom bebree obi a wɔsom mu na ɔsan akɔ sɔfo bi madam bi ne nsi anaa kɔnfo anaa sunsun bi hɔ bia ɔba no na ɔbɛtena ɔsom no mu ɔtete nsa to na ɔnyɛ adwuma ɔtɔ ɔsom mu ɔnom nsa dwomprɛkɔnam akɔ ofunu a ɔyɛ no de ho ɔde nsa to da ɔnyɛ adwuma ɔsa ne nyinaa ma aka akyerɛ mma ana ɔbaa wɔ kunu na wɔ mpona brama ɔfa nkɔfo wɔ ɔyɛ no ɔde mo nkɔfo nyinaa wɔnam hɔ kwa ɔnam hɔ na na maa na wɔ mo ɔsom no mu nti ɛsisiw pii hɔ a wɔkɔ esi sakyɛm sɛ wɔn apɛrɛ ɛtena tuntum som no mu na ehu mpaso wɔ mu ehu dɔ wɔ mu dza gyina sakyɛm ɛwɔ tuntum som mu eyi ho yɛ akɔ tuntum som yɛ aka adabere wɔ ho ɔha ho kwa nso sɛ wɔto the 10 times a day ɔyɛ kwa wɔka nkorɔfo ho nsɛm aza ɛwɔ huni na wɔka mo ehu mo wanka ho ɔfa nsɛm mo huni na wɔka ɔdɛm nkɔfo nyɛ wɔn ne wɔsom ɔsɔ ɔsom bɛyɛ 70% na wɔgu ma dama de ɔpɔ ho na bɛyɛ da yie mɛkyiwade ne Nyankopɔn ampɛ mo som mpɛ na bɛyɛ da na yie bɛyɛ da asesa ɛdɔntɔn som bɛyɛ da wasesa na wɔn ho ɔsom na nso ɔse bɛyɛ wɔsa na nso wɔn nsesa na ho ɔsom na nso ɔse na nsɛm keka na keka kɔ ana wɔn ha ho nkɔ ma kan kyɛw ndɛ na bɛ sisi mo kwan na bɛ sisi mo kwan nti mo de nkɔmɔ pii obezi madam mo nko ntempo da wo na ba nko yesi madam adwon da bi osana ɔyɛ kasa sabe mo sa to na maka na oyi na adwuma yɛ yie ɔrɔ yɛ yie na kwan na esu bɛ na yɛ na mɛyɛ da bi ya bara hawo madam sa to na maka na ya bɛ nhwi do ma ya bara mba ndo bi ɔyɛ kasa na wɔda esi wo kwan si kasa na yɛ adwuma da bi na ma ya mo eyi na mo kɔ bi no ho ɔyɛ akopɔ no som ɔyɛ asɔre wɔsɛn yɛ asɔre na wɔkɔ na wɔgya wɔn na wɔato asɔre bi na asɔre nsɛmɛsɛ bi esi asɔre mu na asɔre no mpo egu koraa eyi ɔyɛ akopɔ no som mbɛbɛyɛ de ntom sisan ma ɔyɛ yi da wɔn na adɔkɔ no bi so wɔba ɔsoro kwɛnsi bɔ wɔkɔ na wɔba kɔnsɛyi Muhammad yɛ menhyɛ n'asome kan amen ɔdun mi bi ɔkɛkɛ mu sɛn wɔ baabi na asoma ɔka na ɔyɛ nkɔfo ɔyɛ ho daa ma na so ɔhwɛ wɔn nyɛ nzi na ɔyɛ ne yɛ ada wɔaka asoma ɔtɛ na nkɔfo nyɛ nzi Yankopɔn asɛ ha Muhammadu ɔsoma ama Yankopɔn ɔsoma ɔwɔ de kan asɛm no kyerɛ wɔn na dɔm de maa na mɛdɔm wɔba eti nkɔfo yɛ aka asɛm kyerɛ wɔn a wɔn nyɛ nzi ma ha ɔkora asomdwe ka ho amen obi a na nkasa wɔn asi ne bɔdɔ ɔbɛyɛ ntontom so ɔyɛ awusa wɔsɛ ɛne nɛɛma dɛ kekere nkɔɔfo wɔn nsa bi ngya na ɔhaw bɔ wɔdɛ no wɔsɛ wɔtumi akɔ Yankopɔn no som yɛ iyi nyɛ asɔre bɛ obi adze wɔ ho wɔ Ghana ha na ɔsomi obegyina ɔma ne bagye atom wɔpɛw wɔbɛgye atom san da wɔsɛ Yankopɔn ɔdɛm na meyɛ ma Moses dɛm na meyɛ no kɔnso na abredo dɛm na mayɛ wɔso abredo nkɔfo a wɔn nyɛ wɔkum wɔn nyinaa wɔahyɛ biribi da hɔ bi ne bɔne no wɔayi wɔn nyinaa atwa ɔman no mu nti nyimpa no wɔwɔ pie dɛm no asomdwe nka ho amen ɔkrɔnkrɔnyi Nyame somafo yɛ sɔɔde nkyerɛkyerɛ no ɛde ma yɛn ɔna ɔse ɔsom a ne din a wakyerɛ yɛn sɛ ne din ne yɛ asomdwe tuntum som no ɔkrɔnkrɔnyi Nyame somafo yɛ sɛ Nyankopɔn ne som na yɛn ɔman Ghanafo ne yɛn a yɛaba ɔsom ne mu ɔkrɔnkrɔnyi Nyame somafo sɛ da bi ada ɔka kyerɛ sɛ ɔsom yi ɛmfata yɛn ɛsan sɛ ɔse sɛ ɔhwɛ yɛn mmerɛ pii a ɔsom yi aba a wɔma yɛn kyerɛkyerɛ wɔ mu na ɔhwɛ yɛn abrabɔ ne yɛn ni yɛ a efi a ɛwɔ yɛn ho nti ɔse ɔsom yi mfata yɛn nanso ɔkrɔnkrɔnyi Nyame somafo sɛ ne nyinaa mu no Nyankopɔn se ɔmfa mmerɛ yɛn nti ɔntumi ngye mfa mfiri yɛn nsɛm san sɛ ɔse ɔhwɛ efi a ɛwɔ yɛn ho nkurɔfoɔ ho nsɛm ka nneɛma ɛnyɛ nokorɛ ɛno ne yɛka nneɛma a yɛdidi akyire
mmarima omu eni nkrofo yire omu fufa nkrofo yire num ma omu wokunu a omu di omu fa omu kunu num akire kronkron nyame so we nyina ye fi niama ye nanso osom ne ye de enti otumi engi mfamfiri yensem kronkron nyame somafo ya se osum yi ye de ni din ne asomdwe tontonsom ose nyankopon ne som enya asori se ne ye hunu no Ɔkrɔnkrɔnyi ni Nyame Somafo sɛ asomdwe tontosom abapie a ɔno ɔde ama yɛ Ɔkrɔnkrɔnyi ni Nyame Somafo sɛ nkyerɛkyerɛ ɔde ma yɛ nyinaa yɛ nneɛma a ɛbɛboa yɛn na sɛ yɛti yɛyi yɛn ho firi saa nneɛma a ɔrekan ho a na yɛbɛnya asomdwe na yɛyɛ biribi nso a ɛbɛkɔ so na ɔho sɛ mmerɛ nnipa bebree na ɔmo ɛrekasa sɛ nneɛma nkɔ yie ɔmo nwiinwii ɔmo ka nsɛm ɔsɛ adɛn ne yɛnka nsɛm mmerɛ a nneɛma fi no ne yɛyɛ Kronkron Nyame Somafo sɛ nneɛma bɛyɛ 9 anaa 10 ɛna asisi yɛ kwan a ɛno nti yɛpere sɛ yɛbɛnya nneɛma papa ɛwɔ ɔsom no mu nanso anyɛ yie ɛwɔ yɛabrabɔ mu yɛtwe yɛn ho firi ho ne yɛsɛkyerɛ yɛ akoma a ɛno na ɛbɛboa ama nneɛma nyinaa da ne wɔ yɛabrabɔ mu Kronkron Nyame Somafo sɛ nneɛma yɛ nneɛma bɛ ɔsi Nyame ne som yɛ asomdwe tontonsom yi ontumi ntena mu na brabɔne a na ɔbɛdi akyire ɔsɛ ɔfrɛ brabɔne a ɔfrɛ brabɔne ne sɛ ɛyɛ nneɛma dada na yɛwɔ nneɛma dada ne mu na sɛ yɛabɛwura asomdwe tontonsom mu a ɛsɛ yɛfa nneɛma papa ɛsɛ yɛfa suban papa nanso yɛaba asomdwe tontonsom mu si nneɛma dada na ne agu so a yɛyɛ Kronkron Nyame Somafo a sɛ nneɛma dada ne bi ne sɛ nkrɔfoɔ ho nsɛm ka yɛho nsɛm no deɛ yɛhu no yɛnka deɛ ɛnyɛ nokorɛ ne yɛbɛkɔ akɔka afei nso bɛrima onim sɛ maame wɔ kunu ɔno n'akyi na ɔbɛkɔ akɔdi Obai nim sɛ mewɔ kunu ɔnso ɔbɛfa ne kunu akyi Kronkron Nyame Somafo sɛ wei nyinaa ɛnyɛ suban papa ɔwɔ asomdwe tontonsom mu nso nsa ne prakowi ɛna ɔde akyire Kronkron Nyame Somafo sɛ wei nyinaa ɛnyɛ abrabɔ papa a ɔde bɛtena asomdwe tontonsom mu Kronkron Nyame Somafo sɛ wei nti nipa bɛyɛ 70% ɛna ɔmo de ɔmo ho abɛwura asomdwe tontonsom mu nanso nneɛma papa a ɛwɔ asomdwe tontonsom no mu no ɔmo nsa ɛnka Enti yɛpɛ nneɛma papa ne deɛ yɛnsesa yɛabrabɔ ɔsɛ asomdwe tontonsom ɛyɛ kan te sɛ ahwehwɛ ɛyɛ Nyame ne som a ɛyɛ kan te sɛ ahwehwɛ enti yɛde yɛho bɛwura mu deɛ ɛsɛ nneɛma papa ne yɛho wɔ yɛabrabɔ mu ɔsɛ wei ɛnyɛ asɔre a wobɛka sɛ makɔ asɔre bi sɛnea ɔmo yɛ ne nti mantumi magyae masan akɔ foforɔ ɔse daabi ɛnyɛ saa na ɛte wei yɛ Nyame ne som asɔre deɛ ebetumi agu ubehu a na asɔre ne yati na agu na yasa kwahye a Ɔkronkron Nyame so sɛ wei nya asɔre wei yɛ Nyame ne som enti de tibia no Nyame ne som no ebegyina Ɔkronkron Nyame Somafo sɛ yɛpɛw sɛ yɛmpɛw Nyame ne som ne de ebegyina wɔ man Ghana mu yɛn nyinaa yɛ de yɛni behu saa no Ɔkronkron Nyame Somafo ɛde ma yɛn Ɔkronkron Nyame Somafo yɛ sɛ Nyame ne som ɛna ɔde abrɛ yɛn som ya abai ɔse nneɛma papa nkwa ne wom na yɛpɛ nneɛma papa ɛwom ne dia yɛnsakyerɛ yɛ akoma yɛnsakyerɛ yɛ abrabɔ na yɛbɛnwiinwi sɛ yɛnsakyerɛ a yɛdi nneɛma dada a wɔabobɔ so de akyerɛ yɛn n'akyi dia yɛbɛnwiinwi ɔse nsɛm bi twɛ mu wɔ Kɔmhyɛni Mohammed Nyame hyira n'asomdwe nka no ne mmerɛ so ɔsɛ ɔkɔ baabi kɔka Nyame n'asɛm ɛkyerɛ dɔm bebree a ɔmo ahyia mu hɔ na nsɛm a ɔde ma ɔmo no na asɛm no ɛyɛ nkrɔfoɔ ne dɛ sɛna Kɔmhyɛni Mohammed Nyame hyira n'asomdwe nka no ɔhwɛ ɔmo no asɛm na yɛ ɔmo dɛ nanso ɔmo akoma mu no ɔmo anya asɛm no andi ɛna Ɔkronkron Nyame Somafo sɛ ɛbaa ne saa no Kɔmhyɛni Mohammed ɛyɛ ne ya saa dan na asɛm a ɛyɛ dɛ sɛ nkrɔfoɔ yɛate nanso ɔmo nyi nsɛm no ndi Ɔkronkron Nyame Somafo sɛ Aboso ne Nyankopɔn ka kyerɛ Kɔmhyɛni Mohammed Nyame hyira n'asomdwe nka no ɔka kyerɛ ne sɛ wodi aka asɛm ne mfa nkyerɛ wɔn na sɛ ɔmo bɛgye adi deɛ me Nyankopɔn na mɛyɛ Ɔkronkron Nyame Somafo yɛ sɛ saa na nsɛm no ɔka kyerɛ yɛ ɔse saa na si ɛwɔ mmerɛ a Moses ne Israelfoɔ efiri Egypt asase so ɛkɔ asase a Nyankopɔn ahyɛ ma ɔmo no ɔse mmerɛ ɔmo nam kwan no so no na Israelfoɔ no mu bi ɔmo aso abɛyɛ din nneɛma a ɔmo si ma ɔmo nyɛ no ɛno ɛna ɔmo yɛ Ɔkronkron Nyame Somafo sɛ baa no saa no Nyankopɔn ka kyerɛ Moses sɛ Moses ma me kwan na me ku nkrɔfoɔ yi nyinaa na me mfa foforɔ mbɛhyɛ w'anan mu ɔse Moses ɛsrɛ ma Israelfoɔ sɛ Nyankopɔn ɛba ne saa ɔmo Egyptfoɔ bɛka sɛ na Nyankopɔn ɔbɛyi wɔn efiri asase so wɔntumi amfa wɔn akɔduru asase a ɔde ɔhyɛ maa wɔn no
eti Moses enya ahomobro sere ma wo mu Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ yɛngyae nneɛma dada na yɛyɛ no yɛngyae subabɔne a wabobɔ so de ama yɛn na yɛnsakyerɛ yɛ adwene di a yɛbɛtena asomdwoe tontonsom no mu nanso nneɛma ɛnkɔ yie ɛmfa ma yɛn Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ yɛn a yɛase yɛn adwene mu pi sɛ yɛde yɛn ho awura asomdwoe tontonsom mu na yɛpɛ sɛ nneɛma pa a ɛwɔ mu ne yɛn nsa bɛka yɛbɛtena mu no yɛnyere yɛn ho afei yɛn a yɛde yɛayɛ yɛn adwene sɛ yɛba abɛnante mu kɛkɛ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ wohu no saa deɛ a ɛbɛyɛ sɛ wobɛgyae dansa wobɛtena ɔsom no mu na deɛ wɔ mu nso nsa ɛnka Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ yɛnsakyerɛ yɛn akoma na yɛntena asomdwoe tontonsom mu na nneɛma pa a ɛwɔ mu no yɛnsa ɛnka asa wodam no akwahwi pupi wom akwahwi sɛ nyɛ patra hɔ na wankasa ɛhyɛ wo ho dɛ bibia na maka no kware ho oyirama bɔna yɛka nyinaa kwa osɛnɛ ayɛ nhyɛ ama wo ho dɛ bibia na maka no kware nti yɛmɛ kaka obi no ho asɛm na asɛm no poyɛ ne yɛ dɛ ne nyɛ kyim bɛka no kware wɔ yɛ no kware maka obi na ɔda hɔ na akapa na ayɛ nhyɛ ama wo ho dɛ sɛ bibi na maka no kware nti den kapa osɛnɛ ka no kware a wɔakyerɛ anambwa na ayɛ nhyɛ da ama wo dɛ dabi ɛmɛ de bibia na maka no kware sen nkɔ obi na de nkapa obi na yɛ aba nkapa mpra wokun bɔne ya maka no nyinaa ma ogyina kase pa no kware obi ansɔ no kware da Yankopɔn hwɛ binin wempa ɔka no kware ne sɛ wɔda ɛhyɛ wo ho dɛ mede de bia maka no kware a wohu na bɔne pii ahwe wo do asomdwoe ntontom som ne tetefo nkwanhyɛfo no wapirepire dɛ nkyɛ wɔn nso bɛka aba asase no na sɛ yɛye na ne Nyankopɔn no wade hyehyɛ dɛ ɔbɛbɔ wɔn da a ɔde akyi no ɛnti Yesu ka kyerɛ Samaria yɛ ɔbaa na ɔbaa gyemedi dɛ mmiri bi no baa nyɛ Jerusalem na wɔso Nyankopɔn ɔsɛ mmiri bi baa yɛn nokware asomfo no baba nokware asomfo no wɔba hɔn na wɔsrɛ gye wɔ sunsun mu yɛ nokware mu na dɛm ɔsumi na Nyankopɔn ɔpɛ kankan ma hɔ John chapter 4 verse number 20 going 19 going ɔbaa no sɛ ne dɛ mowura mohu dɛ ɛyɛ nkɔnhyɛni yɛn agyanom sɔre wɔ bepɔ yi do na homsɛ dɛ Jerusalem ne bea ɔsɛ dɛ nnipa sɔre wɔ hɔ Jesus sɛ no dɛ ɔbaa gyeme sɛ dɛ da no reba a nyɛ bepɔ yi do nso nyɛ Jerusalem na hombɔ sɔre agya no hom sɔre za hom nyim yɛnze yɛsɔre za yɛnyim osiane dɛ nkwagye fidi ofo mu na dɔn no reba na wɔnyɛ edu dɛ nokware asomfo bɔsɔ agya no wɔ sunsum nyɛ nokware mu eyinom dɛm ne agya no hyehyɛ dɛ n'asomfo yɛ na dɛm nso ɔsan de sɔre bio ɛsɛ ho bɔ mpa yɛ a mansa Nyankopɔn dɛ ade a wɔsoro ma ɔtwɛ no ɔmra asase no na asase no po so wɔnyɛ bi agya wɔsoro na de bɛ amaka no na ɔne na abe ade a wɔsoro Nyankopɔn pɛ na abe ade a wɔsoro a Nyankopɔn pɛ ɔna na abe bi nka ho bio ɔsan ka no bio mo nsa abredo no ɔde hwɛ sɛ mo benzima ahyɛde do da ma aka ho de bɛyɛ adwuma ɔde yɛreba m de gu mzim po de ne bi mba mmodo nti na mo ɔsoro no ɔsoma ɛwɔ mu a wɔyɛ mpo nti wɔyɛ ɛyɛ me yawo dɛ ɛwɔ so a wɔyɛ na ɔde biribi a bɛyɛ biara so ɔkɔ yie na mo nso baa na mo brɛ na mo nsɛm kɛkɛ na ɛkɔhwesɛm no a mode na ɛsɛ mo kwan ɛkɔhwi na Exodus chapter 15 verse number 26 na ɔse dɛ sɛ ɛbɛti Awurade Onyankopɔn ne nze yie na ayɛ sɛ ɔte no wɔ n'ayiwɔ mu na ama aso wɔ ne mmara nsɛm do na ezi na hyɛ ze nyinara do a ɔno ze menka fa yɛreba biara a mese megu Egyptfo no do bi mongo wo do nsase da na Nyankopɔn pɛ ɔwɔ nyimpa yɛ nsa ɛyɛ asɛm yɛ hɔ ɔsɛ bɔ ho ban mo nti obiara ntumpa ɔhɔ ɔbɔnsam ntumpa ɔhɔ bi rampa ma wodo yi keke na hu ntumi yɛ ɛwɔ ankasa kan ada ɛde wɔn hu iyi ɔyɛ ada ɔyɛ den ɛyi ɔyɛ den da kada ɛde wɔn hu nkotin na kan ɔyɛ den ɛyi na hu ntumi yɛ na ɔbɛyɛ da bɔ mo bra
na America na wo Korea ekori oprowo Aboso na apomudin yede apomudin oyede papa na wa ha ocha wa ha ora hu mo wiase no kopo obiara mpiri de na nkasa obaje ne ho ehwe bonsam nsam ma bo esu edo ho asho sunu mun ekwote kwankron abia no won anza bo ansam do ntom mawodo mo akada yankopon bo akada da makan atol oye adwuma na mkato na ye adwuma ba da bo bra Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya so de nkyerɛkyerɛ ede ma yɛn no ɔkyerɛn sɛ kasa edi kan ɔkaeɛ no ma yɛte ase sɛ Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya sɛ yɛ ka ntorɔsɛm Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ yɛ wɔ asomdwe tontosom ne yɛ ne yɛ nyɔnko ayɛ aka ɔse wei nyina ekutia yɛn ɔso wɔ asomdwe tontosom na ɔne wo nyɔnko ayɛ aka wɔ som ne mu a ɔso bɛba n'anim ɔde ne nsa bɛto so mprebebre nanso sɛnea tia na obehu no nneɛma ensisa esan saa suban nti yɛnsakyerɛ ya adwen yɛnsakyerɛ ya akoma ne yɛndi asɛmpapa wɔ som no mu Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya sɛ yɛbɛkɔ so a yɛbɛkasa esan sɛ wei Nyame ne som enti yɛnyɛ ne sɛnea yɛpɛ no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ som a ɔde abɛyi yɛfrɛ no asomdwe tontosom Nyame ne som na yɛde yɛhu wurem a ɛsɛ nneɛma papa ne yɛhu wɔ yɛabrabɔm yɛnhu ne saa de ana ɛsɛ yɛn ne yɛnni nsɛm papa sɛnea ɔkyerɛ yɛn no ɔse yɛbɛba ɔsom ne mu bɛrima no ɔnim sɛ ɔbaa yi ɛwɔ kunu nanso ɔkɔdi n'akyi ɔbaa yi nim sɛ ɔno nso ɔwɔ kunu nanso ɔfa ne kunu akyi ɔse ne nyinaa yɛ suban a ɛsɛ yɛtwi yɛn ho mfɛmfrɛ ho nyɛ saa yɛwɔ ɔsom ne mu nanso nneɛma papa na yɛnhu wɔ yɛabrabɔm Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ya so ɔde nsɛm ne ma yɛn no ɔse wei yɛ Nyame ne som a ɛyɛ krongyee Nyame ne som a kekewa bi ani ho ɔse ɔsom wei na Yesu ɛka kyerɛ Samaria ne ɔbaa ne sɛ mo deɛ monim sɛ mo agyanom ɛsom Nyankopɔn ɛwɔ pepɔ yi so nanso mmerɛ bi bɛso a ɛnyɛ pepɔ yi so ana Jerusalem na ɔmo bɛsom Nyankopɔn na mmom nokware asomfo ne bɛba na ɔmo bɛsom agya no wɔ nokware ne sonsom mu Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ɛma ɔkenkanfo no kenkan sɛm yi ɛde maa yɛ ɛkyerɛ sɛ ampa Yesu kae Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ saa nokware som na Yesu kae no ɛno ɛna aba yi ɔse Yesu na ɔsan kyerɛ wɔm sɛ ɔmo bɔ mpae a ɔmo ka sɛ yɛgya ɔwɔ soro ɔtoa so kɔɔ so na ɔkyerɛ wɔm sɛ ɔmo ka sɛ Nyankopɔn apɛde a ɔmo yɛ no wɔ soro no ɔma ne mmra asase no so na nipa nso nya bi nyɛ ɔse saa apɛde a na Yesu ɛkyerɛ n'akyiridifoɔ sɛ ɔmo nsrɛ mfamfiri Nyankopɔn no mfa mbrɛ wɔ mo no ɛno ɛna aba nna yi Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ Nyame ne som a Yesu srɛɛ no ɛno ɛna aba nna a Yesu yɛhu bi ɔse Moses mmerɛ so ɛna Nyankopɔn kae ɛwɔ hɔ sɛ yɛbɛsom no ne yɛdi ne nhyehyɛe so a ɔmma yare bi antu yɛn Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ Moses mmerɛ so no ɔka sɛ yare a ɔde gu Egyptfoɔ so no ɔmma ne mma ɔmabrabɔ mu Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɔsom yi Nyame ne som yɛde yɛhu wura mu a na nka ɛsɛ sanka obiara ɔde ne ho ara ɔsom ne mu no ɔnyare mpo da bia ɔbɛwɔ apɔmuden nanso yɛhu ne saa ɔse na sɛn a ɔkɔ ɛkora yɛfrɛ no Aboso na ɔka kyerɛ ɔmo wɔ hɔ sɛ adeɛ a yɛfrɛ no apɔmuden no ɛyɛ dɛ papaapa sɛ wobɛ da bia wɔ apɔmuden no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɛyɛ dɛ na wei ne Nyame ne som no mu na ɛwɔ sɛ na wakyerɛ yɛn no ɔse Nyame ne som de wo ho wura mu a na nka ɛne ho kwan sɛ ɔyare na sɛ wei bɛyɛ ebesi yie de agye sɛ yɛgyae de yɛyɛ no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ne nyinaa no yɛbɛyɛ dɛn ne yɛnsa aka ɔsɛ ɛsɛ yɛfa to ho yɛn ho sɛ yɛdeɛ yɛfa ato yɛn ho so sɛ nokora ne yɛbɛdi nokora asɛm ne yɛbɛka enti sɛ wonim sɛ mekɔfa obi yere yɛbisa me a mɛka nokorɛ obi sika da hɔ mekɔfa yɛbisa me a mɛka nokorɛ mewɔ kunu mefa me kunu akyi ne yɛbisa me a mɛka nokorɛ medi nsɛmbɔne bi ne yɛbisa me a mɛka nokorɛ ɔse nokora a wafa ato wo ho so wobɛka ne nti wonkɔdi nsɛmbɔne wonkɔdi nsɛm a ɛnyɛ nokorɛ sɛ nso wonim sɛ yɛbisa wo a nokora na wobɛka nti wobɛtwi wo ho afiri nsɛm a ɛnyɛ papa no ho nanso Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ɔse wei nyinaa no yɛmfa nto yɛn ho so sɛ nokora ne yɛbɛka deɛ bɛsi biara nokora ne yɛbɛka yɛsɔ nokora mu sɛ no ne yɛde bɛbɔ brade a nsɛm a ɛnyɛ nokora nsɛm a ɛyɛ ha adwe nsɛm a ɔka yi nyinaa no
yɛbɛtwe yɛn ho efiri ho. Asomdwe nka ho. Amen. Yo, me de mema ho kwan. Dama wawo osmi mu. Sa ekan wo nyara be 90%. Wo nyara ye Christian ho. E kira mo de Christian so mo wada ba. Mama ye na wo de Christian so no mo na wada ba. Christian na anfa ahemanum. Ni so no za nsam kaka akaya na meka na so ba ye bi mpo Yakobon fa no ho na do nfa ahemanum dada. But in 20 months, the Yakobon on a walk and one time, though, or be a tuntun bearing over Huja. And the mamma can wear that up here. One such a obey ye. Or shimmy, or a sense is always there. Or since about Mamba Maka. A year not or sma, not him and uncle. Israel. Now, maybe why am I called not more paradise or Abraham, the Domkun overcome. And 20 months. Why him and I, him and cousin, I was so small or so moon. And see, I know some of them cry. But because I'm soon more bar, none of my military, 1 pound such an obey ye. The last one I was say, you know, the big year, go to my jet. We being watcher, I was a white young mother, a young person, there be. Sanders said, I want to move to buy anyone. The Amaya make one seminar, why, no, you should buy one. Our Manka Samodo. Osara don't to can sham there. Gobon sama making that I water the one some the bill. Man water the one in bill in some year. There be a hand of what my what's our way to so now. Be wam. Muslim Saturday, I don't know how to say brethren or 6 and Sumu Morrison. That's a shoe shimmy or a ya. Oh, ja. That's 1 year, ya, no Subana. One was in a wija. Now, whom Yakopon the Oxy. Kronkoni Nyame Somafo ya sɛ ɔno deɛ ɔka kyerɛ yɛn sɛ ɔmma yɛ kwan ma yɛmfa suban bɔne no ntena ɔsom no mu ɛsan sɛ sɛ nyina yɛbaa yɛ sɛ ɔkɛn dɔm a yɛyɛ asomdwe tonton somfo no a yɛka yɛ nyinaa bɔ mu a bɛyɛ 90% deɛ yɛfiri Christian som mu na ɛbaa yɛ de ne kyerɛ sɛ suban a yɛde nam Christian som ne mu no ɛno ara ne yɛde abɛpie ha sɛ yɛka nkurɔfoɔ ho nsɛm sɛ yɛyɛ aka yɛtwa ntorɔ to nkurɔfoɔ so yɛwiawia nneɛma ɔsɛ suban yi ne yɛde te Christian som no mu na wei deɛ Nyame ne som nti yɛba mu a ɛsɛ yɛsesa Kronkron ne Nyame Somafo sɛ ɔno ɔmma yɛ saa kwan no na sɛ yɛgu so de saa suban ne tena ɔsom yi mu a na kyerɛ sɛ yɛ suban bɔne ɔsɛ sɛ ɛyɛ sonsomfi bi ɛna ɔredaadaa yɛn anaasɛ ɔte yɛ abrabɔ so na ɔde yɛdi dwuma a ɛte saa berɛ yi a yɛni na adi nhyɛ a ɔde ne nsa ato yɛ so yi deɛ saa sonsomfi ne nyinaa firi abrabɔ so nti ɛsɛ yɛtumi sisa suban no sɛ woyɛ wi Ɔkrɔnkrɔn ne Nyame Somafo sɛ woyɛ wi na ɔde ne nsa to wo so a ɛsɛ wotumi ka sɛ megyae korɔnobɔ na wo nso wotumi gyae na nyɛ sɛ wobɛka sɛ sunsun bi ɛna ɛhaw nti na woyɛ saa Ɔkrɔnkrɔn ne Nyame Somafo saa berɛ yi deɛ yɛn nyinaa yɛde yɛn ho abɛrɛ asomdwe tonto som no sonsomfi bi a ɔmo te yɛ abrabɔ so a ɔmo de yɛyɛ nneɛma ɛnsɛ mfata no watu ɔmo nyinaa ɛnti sɛ gu so yɛ saa nneɛma ne deɛ a na yɛ suban bɔne yɛka nkurɔfoɔ ho nsɛm deɛ a na yɛ suban bɔne sɛ sunsun biara ntena yɛn mu biom a ɔne yɛn adi saa adwuma no Ɔkrɔnkrɔn ne Nyame Somafo sɛ wei yɛ Nyame ne som enti ɛsom wei ɛso kyɛn titifoɔ deɛ no Kronkron ne Nyame Somafo sɛ ɔsom wei na n'aheman a Nyankopɔn ɛbɔ sii hɔ maa no ɛyɛ soronko ɔsɛ aheman a Nyankopɔn bɔɔyɛ no ɛyɛ mmienu baako no ɔde ma yɛn nana Abraham n'asefoɔ ɛna ɔmo bɛkɔ saa aheman no mu ɔsɛ yɛfrɛ no paradise nanso ɔsom wei a aba yi ɔsɛ n'aheman no ɛwɔ sorosoro mu soro hɔ ɛhɔ na n'aheman no wɔ wei nso ɛso kyɛn titifoɔ som a ɔde brɛ yɛn nana Abraham ne n'asefoɔ enti Ɔkrɔnkrɔn ne Nyame Somafo sɛ ntumi mbɛtena ɔsom yi mu na yɛ mmɔbra ɛnyɛ papa na ɔne yɛ kasa yi yɛnsakyera na yɛbɛtumi yɛnsakyera na yɛmmɔ abrabɔ a ɛyɛ papa Mama nhyɛ Christian som no ho abɛkɔsɛm kakra ɔnkyɛ ho abɛkɔsɛm kakra na ɛhoma yi mo ho hwee na ɛhoma ma wɔtɔ mu na mmerɛka kyerɛ hɔ ɛtiri yie legyezi na ɔbɔ wɔn kasa Christian som na abɛkɔsɛm ni The Gospel of Barnabas, Appendix 2. Emperor Constantine brought a greater part of Europe under his rule, and secondly, he began to support the Christians without accepting.
Gina Christian, some of them Christian, some Oyakasi, not all Kwam Amado. This the belief of Trinity became the Now, the more or summon. Now, what about now open Christian summon? As though Jenny Yamia Bassa, a ja, Oba, so Congo. Why I wash me Bassa, I will pum, my water. Obejina Osumi, Trinity, and 3 a heso, and son of Yesu. So I'm paying I'm some okra. Now, on the monocora, then you pay who see. No, what polish home. What can yes, no sooner you. Yes, and I got about 1 for some get up. Then I was assuming what happened to you. I see now. The mother Mutai, papa. Then I must would do my name. It's a man, it's a bosom, no sooner more. The man saw, I was someone, Marty. Then I share a same evidence, but the better channel can call. Or now, the best church and you. A man who I bosom and at Simon, Bosma. Mambi. Peter Quada by no can. Madame Saturn, no more turn. Better to make the doctor a pinong can be. Aquare, Odupian or from the European, I mean, they have not but in the Amakan and the Eba or can't show. Or can't show. I saw for number old animal, I'll see you, the Pabra. That doesn't mean I'm bar. I know, yeah, I wrote some. Mo obia awa na dwen na oye Christian adwen do wo no mo onyim na onyim so odan watem ehunye oda sesa nta maka da no Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame enyama asafo yi so ma hunyi na ya abosom na ro kusamon na ho na nkor bida na akwa awie ba dia ajo ho ado be se twonche kwa na odo wachi wo dem ho anyo wote ho Bibi a wokobiara oyewonam ba dia ajo ho man tran partner be ho oyi no china plan dam no bodo so won twa no china ai ensi amaka chira ma de yankopon no sum na abe yo yankopon no sum na abe mahmo na wan snake so sum do so wasabre do makan kan ya wi ampara constant na ohwe me Christian so be ase na Christian so ma na azo ogia do Nyame ba asa Kwa wadana tete no wopane papa maame na naba Demos me ne bi wo Persia Iran bi wo Greece bi wo Europe asase ne pimu empo Africa Egypt ye wo bi ho no ya abosonso a hwan wo so da onyima onye opanya me na sam kra na bra Yesu ba kra na chiri na wodi polish ho wo se ba no kenkan fearful massacre of Christians who did not believe in Osen kwa wodi Yesu na chiri wokum ho da be na nkwopo wo nyina wo Antioch Syria Yesu kwa nkwo do ho ko bodo mpem na nkwopo ka kan choro manje nzu Nyame e baasa eso bo da bi ye penye kwan omanyansa kasa bi ye nzu yidi yin mo hwe oza manje nda ibokum ho sampa so ho anje nzi awokọ hwin a nti beji atum awa nti beji atum ho anje nzi man kwa fu ikum wo nyina impa 10 million kum 10 table kum wo nyina ya asum ka suppose na ba din sina wo kum kwa fu na jo bi so gina ho wo wura na yankun wo kum wo wa no na an ka de chira na ho ntan a wo nyina waji tum wo wi na aheman se opa aheman sana Yesu kan wasam sana roko John chapter 17 verse number 3 na onye wi asa me kan chira me na hu hu a mo bokwa aheman ne mu e wo bo hu o no kwar Nyame ko obi wo hu Yankopon oyakresi nyinya esuma no na bo hu emesu Yesu Yankopon na osuma e bokwa aheman mu asoje nka ho Amen eyi nti nkopon anyi wanto okum wo nyina owo kwahwi a se hia njigede tum ndamara na ekedi wachi ahu enti entontom som onu lokita aheman yekisan so be kisan so onye buku mbo abra abrafo wo to wo so kisan so mo wo ka che buku no wo Israel fo mu da buku nda wa kanka ma ho buku nda wa kanka ma ho mo hu won ta asem na se na ye kisan na sra asesa nsa na duhwe. The Holy Quran in the Holy Bible
containing the Old and the New Testament. I say, Yankupon has to be holding by Woma Conquering, or Children Dada Nation Pupon. Translated out of the original. I got so if she is a poor woman. I tell Christians when you own your book. Yaman Sman Cropia, where you pass us, no appeal other. I am one where the boy will do or Shakota or Botai. I said, so well, so up with degree. No, you can say. I have a son of Bosnia. Other kind, Yankopon Smanakon say from Pam Queen pass us. This will be Europe. Not about the Yaminos number, I am Kuntumpo. When I pay Yankopon Smanakropona, or the woman to whom one young woman more church is a poor woman. It's the age of Papa. The Damia. And shall American, in Payna, but walk with him as a more day. Now Yankopon Homo. I want to make a sash of Bacanda on the mobile and see. On the mobile and see. I'm mobile, sir. Nakamato Monami was Miami. And to the memory, Yankopon of what tomorrow. My little one some year. My little one some year. Nah. And the purpose come on, or some church and my papa, a boss mamma, it been a while because all of the way won't. Say what a man, no what I ordered to do so soon, but I mean, more quiet. What's the rest of me? And now, I now her, not some yato. Every I mean, I am a man. W. No young papa. They don't be so. I try about some. Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ mmerɛnti ɔde nkyerɛkyerɛ ne bɛsi ha na ɔkyena ɔde bi aka yɛ ho nansa na no ɔkyerɛ sɛ Christiansum a yɛde yɛ ho awura mu a yɛdi akyire no yɛnim abakɔsɛm a ɛwɔ ho enti ɛne yɛdi akyire nti ɔbɛma yɛ ho abakɔsɛm kakra ɛwɔ Christiansum ho na yɛte wie a na afei yɛsakyerɛ yɛ adwen Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ Christiansum deɛ sɛ na ɔma ɔkenkanfo no kenkan ma yɛn ɛwɔ Barnabas nwoma no mu no ɔse Christiansum no ɛyɛ ɔhene bi a ne din ne Emperor Constantine ɔno anɔpagya ne mu na ɔde tumi a ɔno ɔsom ɔmo a moyɛ abosom no ɔde bɛte Christiansum ɔse saa tumi a ɔno ɔsom ɔmo no ɔmo yɛ tumi a ɔmo yɛ mmiɛnsa na saa tumi mmiɛnsa a ɛyɛ Trinity God ɛno ɛna ɔde gyina Christiansum ɔse saa tumi ɛwɔ pum mamu ata tumi a ɛbɛgyina Christiansum yi Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ Christiansum yi ɔsom a na ɔhene ɔmosom ne dadaada ansana bɛyɛ 700 years ansana yɛba bɛwu Yesu Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɔsom yi ɔmosom no wɔ Rome Persia Greek Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo Egypt a ɛwɔ Africa kra na ɔmosom saa nyame mmiɛnsa yi enti Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɛno deɛ mfa nyamesom ho hwee nanso ɔmo pɛ sɛ ɔmo daadaa nipa enti ɔmo de Yesu ne din a ɛyɛ Christian no na ɔmo de bɛtew so enti ɔmo de adaadaa nipa bebree Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ Christiansum yi yɛ wɔ mu a ɛsan sɛ yɛnyɛ nyame ne som ɛyɛ abosonsom ti nneɛma a yɛde tete yɛma a yɛde ma yɛn ɛwɔ mu ne nyinaa yɛ nneɛma a ɛha yɛn Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ maame bi baa ne nkyɛn bɔ mbrɛ a wabɛduru Aboso hɔ no na maame no ɔfiri Tarkwa de Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ ɔbaayɛ no ɔyare ɔse ne ho keka no ɔbaayɛ ɔde ne nsa to ne so ɛnkyɛn biara no hu sɛ deɛ ɛyɛ no akɔfɔ magyae ɔse maame sɛ ne ho atɔ no ɔkɔdu fia na ɔsan frɛ sɛ yare na sa ka ne ho biom o Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ no na ɔka kyerɛ ne sɛ ɔka kyerɛ nkyerɛkyerɛ ne mu no ɔma yɛte aseɛ sɛ nneɛma a yɛagyegye na asɔfo hɔ malamfo adinsifo se ne nyinaa yɛ abosom a ɔmo di akyi na yɛnam a ɔmo ne yɛ nenam wɔ ɔdan mu a ɔmo wɔ hɔ nti ɔhaw bi a ɔmo de ma wo nti obisa maame sɛ nneɛma yi wɔ bi na maame si an na ɔsesa nneɛma no ba Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ nneɛma no bɛduruyɛ no ɔse wode w'ani ho a afei ɛyɛ awerɛho ɔse asɛ adwen no yɛmfa nyɛ adwuma Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo adwen ne deɛ yɛwɔ bi nanso yɛmfa nyɛ adwuma mfa nyɛ nteaseɛ enti ɛne yɛdi yɛn ho akɔdi mu no enti ɛnɛ ɔde nkyerɛkyerɛ yi ma yɛn ne ɛsɛ yɛte ase ne nsakyerɛ yɛ adwen ansa na mpo yɛakɔduru fie Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo sɛ nneɛma a yɛagyegye na asɔfoɔ na yɛde ɛbɔ bra sɛ yɛde agyegyegyegye nneɛma nyinaa Ɔkrɔnkrɔnyi Nyame Somafo ne nyinaa yɛ abosom ne nyinaa yɛ sontomfi nanso yɛadwen ɛndu hɔ ɔse Christiansum yi baa yɛn ɔse ɔno wama yɛate ase sɛ ɛnyɛ nyame ne som
ɛsan sɛ nyame ne som no krɔkrɔ ne nyame som sɛ ne nyinaa nneɛma da hɔ pɛfi anka ɛsɛ nipa yɛhu nanso adwene ne nnu hɔ ɔse nyame wansoma ne somani bi ɛmfa nkɔpie wɔ Europe asase so nanso so obi firi Europe asase so ɛba na ɔbɛka sɛ ɔde nyame ne som ɛɛbrɛ yɛ a ɛsɛ ehu sɛ ɛnyɛ nokorɛ afei so nyankopɔn ne som no ɔde nwoma na ɔde ma ne somafoɔ ma ɔmo de ba Christian som no nyankopɔn amfa nwoma bi amfa ama ɔmo Choma kinkanfo ne kinkan Bible ne mu nsɛm ɛde ma yɛ ɛkyerɛ sɛ Bible na yɛkan no wɔ Christian som ne mu no ɔse yɛtwerɛ firi Israelfoɔ nwoma ne mu krɔkrɔ ne nyame somafoɔ sɛ sɛ yɛakɔtwerɛ firi Israelfoɔ nwoma ne mu deɛ a na ɛsɛ yɛhu sɛ nyankopɔn ma ɔmo nwoma biara nanso yɛdi akyire nneɛma wei nyinaa da na di sɛ Christian som no ɛnyɛ nyame na ɔde soma ma ɔmo de ba asase so krɔkrɔ ne nyame somafoɔ sɛ nanso yɛadwe ɛnnu hɔ ɛna yɛdi akyire na Christian som deɛ krɔkrɔ ne nyame som sɛ ɛnyɛ nyame ne som yɛnsakyerɛ yɛadwe mfamfiri ho na ɛno ɛna ɛbɛboa yɛn nyame ne som no ɔkrɔkrɔ ne nyame somafoɔ sɛ ɛno ɛna aba yi na mmerɛ a nyame ne som abɛto yɛn ɔsisi yɛtie nkyerɛkyerɛ ɔde ma yɛn a ɔka bia ɔse nyame na humɔborɔ nyame na humɔborɔ ɛna abɛso yɛ so krɔkrɔ ne nyame somafoɔ sɛ saa mmerɛ a nyankopɔn na humɔborɔ nti ne som yi abɛpie wɔ yɛ so yɛse yɛgyae Christian som no akyiri di yɛgyae nneɛma yɛde yɛn ho awurawura mu no ne yɛmfa yɛn ho bɛwura nyame ne som a aba mu na ɛno ne yɛbɛma yɛn ho atɔ yɛn krɔkrɔ ne nyame somafoɔ sɛ mmerɛ nti ɔde yɛbɛsi ha na kyina ɔde nsɛm no bebree bɛma yɛn yɛhwɛ nneɛma a maame mu kɔgyegye wɔ asɔfo hɔ a nka ɔmo deɛ ɔmo nim sɛ ɛno na ɛbɛboa mo krɔkrɔ ne nyame somafoɔ sɛ bie so a ɔbɛhu sɛ nipa yɛyɛ mmɔbɔ wɔ asase so ɔsɛ Christian som deɛ ɛnyɛ nyame som ɛmfa nyame som ho hwee na mmom nyame ne som no ɛno na ɔde ama Israelfoɔ ne Arabiafoɔ no afei na nyame ne som abɛpie ɔman mu yɛn a yɛti nkwan mu a yɛabɛto ɔsom yi yɛnsakyerɛ yɛadwen ne yɛmfa yɛn ho bɛwura ɔsom no mu na yɛn ho ɛntɔ yɛn krɔkrɔ ne nyame som afɛ sɛ nyame ne som no ɛma yɛ aheman na nyame ne som no nkwan na ɛma aheman mu nti yɛdi Christian som no akyi a yɛhu sɛ aheman deɛ yɛnnya bi na yɛyɛ biribiara wɔ asase so na akyire yɛnya aheman na yɛkɔ ne sɛn ɔde mfato ho ma yɛ sɛ Yesu baeɛ no afei ɔkɔɔyɛ na akyiridifoɔ no sɛ na Pentecosta pagyaa ne mu no ɔkunkum dɔm no bebree wɔn kyerɛkyerɛ a ɔde ma yɛn no na ɔse Pentecosta kunkum dɔm no ɛsiane sɛ ɔse ɔmo mfa ɔmo ho bɛwura ne som a ɛyɛ abosonsom nyame mmiɛnsa a ɔde ma ɔmo no na ɔmo sɛ ɔmo nyɛ adɛn nti na ɔmo nyɛ ɔmo akenkanfo no kenkan nsɛm no ɛde ma yɛ na ɔkyerɛ sɛ Yesu ɛbɛkɔ no ɔkyerɛ n'akyiridifoɔ no sɛ ɔmo nyi ndi sɛ nyame yɛ baako deɛ ɛbɛma ɔmo awie yɛn nkwa anasɛ ɛni awie yɛn nkwa no ɛne sɛ ɔmo bɛgye adi sɛ nyame yɛ baako na ɔno Yesu nso nyame ɛna asoma no ɔse nsɛm yi na esuafoɔ no ekura mu nti mmerɛ Pentecosta baeɛ sɛ ɔmo bɛgye ndi sɛ nyame yɛ mmiɛnsa nyɛ bosonsom a ɔde ma ɔmo no ɔmo sɛ ɔmo nyi ndi ɔkrɔkrɔ ne nyame somafoɔ sɛ yɛyɛ mmerɛ yi so a yɛn a yɛyɛ atorofo a yɛte ase yi sɛ yɛyɛ mmerɛ yi so a anka yɛbɛgye atum ntɛntɛm ma yɛanya nkwa nanso saa Yesu akyiridifoɔ yi ɛsan aheman a ɔmo pɛ nti nkwagye a ɔmo pɛ nti ɔmo anyɛ ntom ma ɔmo nyinaa yɛ kunkum ɔmo ɔse nipa bɛyɛ 1000 yɛ kunkum ɔmo nyinaa na ɛbɛba ne sɛn ne yɛ kunkum ɔmo na ɔmo aka no ɔmo nka sɛ ɛne yɛnyi ntom na yɛnya nkwan yɛnyi ntom na yɛnte ase ɔse daabi aheman nti nkwagye nti ɔmo anyɛ ntom ɛsan deɛ Yesu aka kyerɛ ɔmo nti ama yɛkunkum ɔmo nyinaa enti ɔkrɔkrɔ ne nyame som afɔ sɛ nyame ne som ɛna ɛwɔ aheman a ɔde ma nipa na Christian som deɛ yɛ abosonsom yɛtie nsɛm yi yɛnya adwensakyerɛ ansa na yɛdu fie na ɔkyena nsɛm no bebree wɔ hɔ a ɔde bɛma yɛn a ɛbɛboa yɛn wɔ yɛ abrabɔ mu krɔkrɔ ne nyame som afɔ sɛ ɔde nsɛm no nyinaa bɛsi ha ne yɛkaa wo sɛ ɔkyena anɔpa ɔkrɔkrɔ ne nyame som afɔ a ɔbɛba bɛtena ase ɛwɔ paaki so ha ya Tamso paaki so ha na obi biara abrabɔ no atosin obi biara atete ɔhaw ɛwɔ w'abrabɔ mu sɛ yɛ yareɛ sɛ yɛ abrabɔ mu atete sonsofin ɛtete wotɔn a yɛntɔ krɔkrɔ ne nyame somafo abɛtena ase abra na bra abɛgye wo ho na yɛdi ka kyerɛ wo ɔno ɛna ɔmma wo hwee ɔmfa bibia mfa mma wo sɛ gye wei fa kɔfie nanso wobɛfiri ha kɔ no sɛ yareɛ na ɔde baeɛ a wo ho bɛtɔw ansa wakɔ sabrabɔ sɛyɛ na ɔde baeɛ a wodu fia no wahu sɛ ampa nyama asesa ɛwɔ w'abrabɔ mu nti ɔkyena anɔpa 9 o'clock anɔpa no na krɔkrɔ no nyame somafo atena ase
wo a wotie yɛn wɔ akyire wo a wo nso waba a wokɔdu fie a ka kyerɛ abusua no sɛ deɛ Nyame asoma no no ɔde ɔgyeɛ n'aba te mommra na mombɛgye mo ho anwummere nso yɛbɛhyia ase ne yɛhyia ne ha pɛpɛɛpɛ ɛda wo biara ase. Rabbi Yekese. Rabbi Yekese. Mpacho de mebri yarba bobo afori. Tie sebre ne betun safra ye nsuani usuani sapon. Obedi yanaka. Amen. Yeah, ma to me. Anna menso meka obi ana. Anna wonso oka obi. Afi odwa mamboni. Asabra to yeso. Asabra to yeso. Mo be mama. Asmudyo. Right oya kase. Messenger and don't be reba. I want to you Suddenly so make I won't be Anna. Suddenly so make I won't. Anna see one Anna meso meka obi ana. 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 Yes. You me kwa for it. Catch me say me kwa for it. What for it? You me kwa. Yana na asawa. Me wi asa go madam for ya ba akwe. Oni Ghana. Your father for ne obey 3 years. Ne ya ko same school, ko same secondary school, ko same tertiary. Otu kwan. Na brand wa ko chi madam for na nka church to be from apa go church or land. Me ba na me Somafo ya na ya si. Eniema esisa yi. Oyo so me bro invitation. Mema invitation. Now the akata me am see alaye. And every 3 days, no one man of friends now papa na sa no te na say papa be. No say papa na wudi na chi na woni ne. Ono so yesofo. Madam for yesofo akwesi apia. Na me say ajen. O say papa na be ma me won ne no aso da ye go say. Am Somafo ya wo. Jinidi. O say me ka ho na me so da ya na wo papa na ba because ma ka je so furu. Ama me say abeka chere say na wo man na on ye spansiensie na be fa na o pese onu fura buchire be na Ghana. Obema na ba na me ma. Invitation go nya fa ba. Na me say me afra so me mpo. Because I hear you go away. And o pena me ka chere na. Enti ma me Nyame Somafo oboye ho ban ya boye ho ban wo daye mu. Oboye ho ban wo bi bie. Enti fa na sabi ye aduma. Na tena na ya. Sabi ye ya yenti akwa ya bai. Ka ye ho to ya yenti nam. Na no mu na bambo. Baby. Ye be kwa afore.